Enu one case here. About 4 days ago or 3 days ago, I was teaching about a topic called let that will be done. Me the part 2 need to also. Ma Eurade penye ho ma wa brabom. Ma Eurade penye ho ema wa brabom. Se afena me pacho wa journey life na onyankopon insha bebre. Boye ama noble. God bless you. Me dofo a wo hwem anwumre ma Eurade pe enye ho ma wo. Asem ne me de ma Eurade pe enye ho ma wo. Na no me ka kire wo se ewiase we na onyankopon editim wo no amenu mienu yatim no bedofo Eurade amfa da ko pe ene bo wiase pachotini ma shada na me din no my evangelist no yes me platform we say no kura ne de adwuma no kura ene de adwuma me pese wadwene be ye o kesene adwuma Eurade de ahye ensa no se ye mo asempa no dawuru ti title Eurade nyankopon de ache me no enye ndie ne nyansa nto hwe din na da ho na evangelist ojawura obi timi frɛw ofrɛ ofon so a asem ba ko pe no obi sha me pa che wo ye difo no obi sa question no adwuma nyankopon de ahye me sa na se me nka asempa na nkyerɛw utie na wo de bobra asempar mutumi ne bema won nso wanya danse the moment a obeka kire nyame nipa bi se oyedifo no me wo kasa asem ne kire me na mahunu adwena wo nenam ani susu e wo tirim because ope prophecy than the word of God. You like prophecy than the word of God. But ya nipa bi wure fi se nkom hye ba na nyame asem no enimu a enya dwuma eno gina nipa bebrebe nyamsomfo bebrebe adifo bi etwe o mabe adifo bi saafo ne from adifo atrofo na kuma ba be kan mo asem ene achechefo atrofo asembakafo atrofo na kuma ba be kan mo asem de akere jama na kristofo bebrebe adifo bi atake that advantage even cra platform TikTok so ebu nkrofo fa so saade no we say nkom hye da wo se ebre na ekwa wie ye nipa ya ba asase we so ne yasom be ye hene na ye bedan ya kotia na nsembe dofo se nkom hye nti na waba life no so dia mesraw enha ho ene udata pentem ne firi so ko me ye serious papa me life no me nya me djuma me fani agro me bumfui bere me pesa me clear bibi firi wa adwem se nkom hye nti na wa life no so a me mesraw pentem ne firi so ko pe ba bi ye hye nkom every say message amede ba no me hye nkom na mom sa wo gyi nyame asem dia asempare ba wie ya me gina Eurade tumi a wode ama yesa asempa kafo so asere Eurade ama na wo benya danse yes ti so ba frame na aka se pache uye difo ana ade asem na pese me ka cho ade asem na wo pa free menum ade asem na wo pa free me ho me dofo a wo hwe me Eurade nyankopon num asem se ye gene so wote ase na wo ho a ye besire bibia wo ye pe na bebam wasimu bisa na so mu bisa ne gidie kwan so mi di kan de sa asem na ahye wadwem se na be ya obeye clear chasemne me do bedin komo kakra and a message no mato dey say in his own time Eurade pemuno in his own time ebra Eurade ahye ato ho wono ankasa na hunim no ana obeti on Bible yes in his own time ebra Eurade nyankopon no ankasa ahye ede ato ho no eno mo na wadanse beba edi nya wotwe ma Eurade safe na mbacho wadwane life na share video no mai sa wode waso ene wadwen ene wakoma abaje Eurade asemadi na watena ne nkirekirem na watwe wa firi nyoma entene ho me dofo a wo hwe me enwumere yi Eurade ma won sansi fom da
me ka no kran sem na akiro me sofo amene ne nam ye fra no prophet Jacob Beche, prophet evangelist Jacob Beche. Awurade nam so eteteme entime pese me ya de a me hu begu fi ana adwuma no be sei enti ye nante sade wo fra awurade afre no nyame fa bibi nkyerem ya mehye wonkom asanka adwuma na awurade de ahye me nsa enmo no wose me ka me kra benya nkwaje na so sakra benya nkwaje edisam ye bonus fatu baby enti so ba life no wa dwen ye wo se wa bra bom no ye beka bibi akyerew ye beka bibi akyerew ye be man direction ye beka bibi akyerew na wanya bone ya me dofo direction na nya dwuma ene na di fatofo ndi bitie kristofo binom awie birem mahu wei mahu se twa wonsam fa kyere me hwan ana masa. Be vigilant. Me dofo be vigilant in his own time. Obemwo dia dance nti nyawotwen ma urade medika catch us Genesis chapter 1 verse number 1 coming down ekopem ending onyankopon fada kopene bo wiase me pesa dofo no nyina etie ma nwumire ti asem ne ye onyankopon fada kope ene bo wiase. God used 6 days to create everything on this earth for us. On the 6th day God created a human being. Yemisa won say so onyankopon dinkan ebo nipa nsan na me pacho bebre obebo asase a me pacho hefa na nka nipa betena hefa na nipa betena so onyankopon dinkan bonua ansan na wo ba asase a hefa na me pacho enua behie so onyankopon dinkan bo emoa apata e omugupum ansan na wo bebo poa ana wo bebo nsu a hefa na me pacho bebre enam a me pacho e from mpata no ombeguo onyankopon ne nyansa so ade bia oye no nipa bra bom bia no emu ne hwehweye ne do ba bia ye nipa ya ba wiase we no ye ni wotwen ma awurade enti na ye preye ho e ba wiase no akoso kwam in his own time. The word me hu yanka me sere wo enye me pacho bebre enye nyansafo na ekasa no me hu yanka na ye too late enye kasa nyansafo na eka eteme dofo a wo hwe me ma wa bra bone wo bibia wo ye bia na fa Kristo kwan so. Proverbs chapter 14 verse number 12 say ya wo kwan bi wo no ma etene wo nipa ni so bere wie no ye wo kwan ye wo kwan bi e wo ho okwan be ya okwan no dooso bebre etene wo nipa ni so etene wo minu mienu se o wade we de me ya eye ebeboa enti no mame ntu wana mo beta urade asem se awie ne ye owuo awie ne ye ngwase awie ne ye oseye owura bi na wodni Israel fo nam mi wura fini din kakra na o makofom apamadaka eba ebesi ni sibia awurade ahye se mo bia mfa ne nsa nka apamadaka no wodo nsa ka wo bewu owura isi no baby apamadaka no esi trogo bi esi ayibi so se ponko se trogo tiase nam ye friend bible kan tiase nam na ekofa abo bi so na ohunu se tiase nam no edenchi ama awurade apamadaka na hwe hwasei kabone be na nka brante na ye Israel ni o no wotene ne nsa se wo so apamadaka no die si yie pacho we bone be efa wuo bone be no owura ya ye nanso awurade asem ka kire no se enhwe obi anhwe ye no amfa ne nsa nka apamadaka no se be hwe ase o se be dane abutu o se be hwe ho se be den don't touch the covenant box. Therefore, se awurade nyankopon ye na dwuma emfa bibi mabata hu ja wo pen ma awurade in his own time your breakthrough will come. In his own time there you will realize realize say se na nyankopon na ni wurem fiu me brofo nyanso me kan wate ase ho na obekaye ubehunu se na nyankopon ni wurem fiu in his own time. Ma awurade penye ho ma wanwumere
Nipa bebre ntime ma awurade penye ho ma won enti bewi ase obo na ware won pae na adwe ne se ache emuaye ma enti se emuaye ma de a esese me ankasa mitu anamo after all me de me ho be ma no kura no me hwe na wo na dwuma o 10 gram o ye type wa mepe na busuafo kura gematum enti metime ne na ware me dofo wabompa ya bisa me dofo wabompa ya bisa ada na wo pere ho wa brabom nia wo bisa won sanya nkan ye no me pacho bebre o wo bisa se ebia na wonyankopon siesie de ye papa bi de amawo empere ho menye se the prodigal son empere ho in life in his own time obemu adanse adoso. Maxwell Frimpong, welcome. God bless you. Joshua, God bless you. Awurade pemono ne braso emawa me dofo ubedi adanse o. Ubedi adanse. The Bible say okwan bo ma tin woni pene so. Bere wie ne yo wo akwan. Dia wo dwene wo tirimo no. Dia wo susu se ebeboa wa abrabo no. Me dofo ebia ne mfa so ndwe mbre o. Emfa so ndwe mbre wo da. Obu oromo a Onyankopon bo no so obedi yie dada e wa asase so. Enya akwantuo mu na be mu adi yie. Obu no betra gan ha obedi yie. Ndi mane nhye otim se nkrofo tu kwana chenchen amesu metubi. Ebia na enya wo de no eho. Ti obo ho mpae. Minima brantie bi. Yene na na ye awurade adwuma. Esina adwemu so obetu kwan, wo ye potu kwan, wo ye prophet, wo ye evangelist. A life scene na make sure mpacho bebre. Abranti akontu gwana dream na disamo ba prophecy ba krache yenyame adwuma ha wose chenchina metu kwai enya bibia o enipa bia kansem bia to na adwem nti edi na adwene mu dem ti na adwene se wotu kwan a ana mpacho obetima besi fie na adwene se wotu kwan a ana obetima betoka na adwene se wotu kwan a ana na brabo besi ni yie me dofo wiase abrabo a yeboi Onyankopon de bia meka sasem ne kire madofo nom ene mahwefo se Onyankopon wo kwan fa so hira obi a wo se wodie ni akwantuo ma obesan ba yes ba de ne de wa akwantuo mu no de ne yie de wa akwantuo mu no de ne hira wa akwantuo mu no awurade timi bie kwan ma ne kɔ na okoso aba ede ba de ne die ni hɔ a obeya asoɔden akɔ no osare nsapa ba fie mikasa akwantuo nye ayepa metuwe minya bia mekopa yes abranti America na asem no wantie nyame asem na wo pere ne ho ade ne ho fo so wura mu a wo koduru abrochiro me dofo ene wagye nyame asem akiridie wode nyame asem ato baabi kohwe nsan wo we kohwe mma asem wagya na yere wo Ghana kohwe mma agugu mo so e wa abrochiro ho nsa man of God eti buza ho se enti wo tena ha na ye ana se nka me pacho tu kwa na ye Jai awurade pe efama no Jai awurade pem efama no o bompa ye se abrante wa ba life no so wo bompa ye se nyame ba boawo na adwuma na wo ye no ebe pagya na wo so watima sifie ebe pagya ma wotima kɔ boa busua ebe tuma pagya ama wo ma me ne dabrem wasesa no me dofo empere ho fa ye mpaabo na jai ma awurade adwene na wasusu no ayo bere me busa wo senti awurade pene so je wasusu no o mentality no eye pa enti na Bible say etene wo wani so eye pa bere me busa wo se enti awurade asan ase awurade pene so entuma mpremrika enkonya nsowe awurade asam se e kwan bi won ma etene wo ni pene so bere wie no yo wu akwan me dofo obi anim na wie yasam sunsun mu asem obi anim se awurade amie wani a me pacho wonhu sunsun mu ahintasem enti abrabo no a me pacho me no mie no ye bono mesro bebre nia wode no to awurade so na awurade asem se ade nyina di boa no na wie ne ye adenti na ade nyina di boa no firi se Onyankopon ne tutu se ni pakora kwan awurade ne tata na namon awurade ne hwe na brabo so di awurade beka no ene wodi so enti awurade hira no di awurade beka no ene wodi ya dwuma enti awurade bie kwama ne tentem medofo uti awurade asem
we are setie wo kokoa mo nsem te say wa brabo personal life te say se wo fra dwuma ba e di adwen na ba wutirim ensusua ba na wo e ba wutirim. Let thy will be done patu na me no can in his own time. Awurade bra wa shato ono ankasa ne pem no obetio eti ma awurade penye ho emfama wo safe no adwane a Mr. Boateng, God bless you. Ma awurade pe enye ho mfama wo share la video no ma awurade epe enye ho mfama wo ebinima ma awurade pe anya ma wo ntino metofo mesre wo makodin sensembe chese omu huna mane obia ko hia na kwanhia wuo awurade pa wa amana anye honti obia ko hia na kwanhia wuo awurade pa wa amana anye honti ma awurade pa nya ma anwumre in his own time. Yentu America Proverbs chapter 19 verse number 21. Adwene pi ene woni pa kumam Proverbs chapter 19. Rich, God bless you. Net to say, me no rich. Patcho net to say, adwuma sem no kwose ya peda bebra ne mfa nyempa bo wate. Yo nyanko pa do me so me hoye pa Awurade adom ene mo mpa bo eno na bedu kumase from Isirim ton Awurade edema bedru kumase asundwem made up for in his own time. Awurade ebie kwan mani pa Awurade bebie kwae Awurade bebie kwae kan wakoma to ye mempere ho bibi se na ne yie mu a nti apere bebra na ye mfa nya mpaebo obu onu ofrew papa wiem hyebre mame papa de na hu fa me ho so ofrem fo so na kasa no a meni kasa bi a meka kireo efise mpaebo mro ye konya mianim ena ekosire bibi nti asase obama ye do tumpa bom ne komo dew yes obu onu onye mpaebo da so wo kine ne yempa so wo yempa no nye bi da nji problem na wonem no so wo Ghana hanko ade a uni aburuchiri na wo Ghana hanko ade a bo moden etene pon bia me pacho me kire ye kira kwae no branie nyina ye nyempa abo yemfa ntumpa bom mo na mfifire tew ne komo dew no na adamonifo ne fi abonsamfo no mu dwane no mu dwane na dance enso ba. Praise God. So me trans say am ye serious. Me serious opa. Me say in his own time. Ana urade eye na djuma. In his own time. Ana urade eye na djuma. And enipa bebrebe atop pressure e dia mom ho. Nya wo hwe na emma mu nti no eya me nya akoma yade. Die wo hwehwe na ne nsanya nkan no nti amana ba mu nyina bu e wo kristosomo. Ade na metua tight. Ade na me kwasore me bompae. Ade na me ye adoye ma foforo. Na de me bo ho mpae no me nsan kan ye. Me se sa de we kristofo papa. Ma ware mfie nan, mfie mienu, mfie nsia, mfie nson, mfie du eba mai ntina kristo na ba mu obu. Be wiase no na makonfo fie. Wo ma esa no, wo ma dware no wonsuo ho. Nya de hye efia baifo die wom ni die nim ebia na urade nwuno se wo adwuma na wo ye no emwa wo eti so ma wo ne basesi ya wonya sika mfa nhwe nkwada no wonya sika mfa nhwe nkwada no efi se urade nwuno se be ma no nsa no adwuma no enuma heda nkoye enti se o ma wonya ba ne sesi apa ahokyire nti ubefa wukunachi. Yes, ahokyire nti ubefa wukunachi. Na nyame twentwen so kakra na ototo ne ma se da be ya honam fam na dwuma sem ne enima betimi awie pe ya nsana wode de wanu munyam hye no de wanu munyam no wode ahye wonsa en top pressure mawurade
in his own time. Obesho ho no munyam. Wo obesho wo no munyam. Obema na no munyam adadi. Chasemni. Your bar life you so and God servant God bless you. Your bar life you so and for din bra Sunday mayi wo some picture. Now fei na me hwe na nka rich boni din ba ya na me sunsun wiase no me hu say rich wugina ensuo bi ho na me hu no say ensuo bi aware na no efiru maame abusuam ana o maame bre bi atwam no okoye we hey enya no ho asem na nka ya na fat beauty God bless you minu aba so adwon me na wo baswa na me hwe ni din na afei na me beki kansem bia be hye ne nkom on say ye preach the gospel dodo na adwane anu mafire so because nipa mpe no kura this time but ma men shase enfremu ensem bi me dofo se me ka se me hye onkom metima hye onkom I'm telling you the fact metima hye onkom but enfre urade because ye mfa ya adwen ne ye nsusu ye nka adi ye nsem nkom hye bebre wo hono ma nipa bi yisu strategy ena de ka yisu strategy. It is our journey life when you change your miasama, one and now on them one nimber in your miasam so. We say, I send them to me war, I send them and quadio, I send them a bamba war, I send them up me pacho who break through bet me appear from Waba. We say, Yamiasam say a bar a bayer to maybe answer a quajan ponche. Now on your life, you also now, you can yamisam sana, you wear your bob on pia meho. Ye ma me ba ko o abrochire I think say US o se ne ba yare ye bompa na ho to no e ya asem no mutumi no a e ya asem mutumi na enti se urade breso no o ye bibia ma wa me dofo obi ntimi nsi kwai se urade breso se o ye bibia ma wa me dofo urade ntimi nsi kwai je se ye kan se nipa ntimi nsi kwai urade se o ye bibia ma wa hwan enti jawo pemu ma urade Jai wapenma urade in his own time. Obemu dia dansie bi. Wo dia ne so behwe ho ye na wo suro bone. Bone ye nipa dedodo awie brem. I don't know why. Bone ye nipa bi de. Wo bo no ma ye wie life ya wo ko friend boyfriend no na ye video call ayi jin ho akere bema. Ye wie life na wo ko ye video call. Ye wie life na wo ko dalen prechi. You real life na ko bodwaman. You real life na no ko to an sawe so. You real life na no ko ko bokro no wadwumam. Me dofo a wo hwe me. This is the time my say you can okran sam de kire wo. Senyame betima ye bibia ma wo a me dofo twemu free bone ho. Ne ja wa brabo mu openi nyina ma urade. Na urade control wo life. Now we are also minim maduru ho wie me dofo obebo fom jama patu pre wantimi anye bua na mu dano no wadi minim saa metimi aye saa na wanhuru prebuo ye tinsuo to ana ebo no in his own time ma awurade penye ho ma wabrabom. Proverbs chapter 19 verse number 7. Proverbs chapter 19 verse number 21 rather. Proverbs chapter 19 verse number 21. Proverbs chapter 19 verse number 21. Yenti awurade ahyam. Wase adwen pii ne wo onipa akomam nanso awurade agina tuo ene begina. Hallelujah. Adwen pii ene wo onipa akomamu. Hey, nipa bi wa adwen o. Adwen bebre ne wo onipa akomam. Na edoso de ye ne de nye uborma na adwen bema bi ho no mo a na adwen nyina ne se ne yire nko badwaman na wonya kwankwo ware foforo
obi kura teme dwena adwembone ma na yere se na yiri konya accident ne yiri kura nwu adwembone se wan sakra wadwen beba wo so oba bi ni kuna tima ye japade woto anu obompa ese bema no mfirim na japade no medi ne nsa ubo nso anadwen nyina ne se bema no enyefa japade ni nyina ema no na akuya mama nyankopon sha God bless you awurade asam si adwen pii ne woni pa koma mu adwen pii ene woni pa koma mu na de firi awurade no ene begina betofo anwumbere yi wabrabo madwen be ne wo tirim odwene nyame asemo adwen be ne wo tirim utim adwen te sai eya na senye utim adwen a wo dwen e wada wasetena mu ete sai awurade asem si adwen pii ene woni pa adwene na koma mu nanso awurade agina tuo ne begina medofo awurade agina tuo ene begina dia wo ba won pai ne bia na awurade nim se wode ma mprempren ya atamfo bekun wo ma je wo kra firi wonsam efiri se wo bambo swa etu odi kam wa ye din wo honhomo odi kam wa ye din e wo honhomo eti nye otwem awurade na awurade braso a wono ankasa mfa na nemonyam tumi no emmo ho ban ehye wo nemonyam na ni wanyina hunu die awurade timeye adwene pii ne woni pa akoma mu ma men kan kire mpacho Proverbs chapter 19 verse number 21 wo se adwene pii ewo onipa akoma mu nanso awurade agina tuo na ebegina awurade agina tuo hallelujah awurade agina tuo ne begina o awurade agina tuo ne begina isra awurade se o ma na gina tuo nyina ema wa brabom awurade agina tuo enyina emfama wa brabom erise nipa dwen ene yakoma mu nsusuye no ya na awurade mpene saa ebra yesu se enka emre mu mfama no na awurade nso so empene so saa ate se ye ma ya wo mu ya sa wonu aduane na mepacho akora begina won nchen na woyi bode no na ne hye no na akora na tene ne nsa so obegye bode na di na nso wo hwe ne hye no a wo de hye akora ne nsa ma wo bepra. Am I talking to someone? Am I talking to somebody on this platform? Please, am I talking to somebody on this platform? Let me hear from you. Am I talking to someone on this platform? Please, am I talking to someone on this platform? Awurade asam say adwene pii ene wo nipa akoma mu nanso onyankopon agina tuo ene begina sa wote menka type bra na mu sa wote menka me serious na mo life no so ha me network no eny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 e isa ama me hu dia menya me ho ama me hu dia menya me ho ama me hu dia menya me ho ana mini sika nso amere koto tablet internet yini bi ko dwumade na me di no esese nka me network ni so gina so kama me hia wifi nkasa je internet ne mmoame nti se wo life no na wotemenka abige babia wo bia no so wo life na temenka type bra me dofo a wo hwe me se wo life no so nkwa na temenka ya type bra na wo se papa ye te won kanti preacher every say ye pese ye ma onyankopon enemunyam dedi edemaye in his own time awurade pemuno ero ye na djuma ebia na obo bibi ho mpae asetrem ne oma nkoye enoma ko kire so ma awurade pemum na enye ho ento pressure ma ho yes ento pressure ma ho na wa hwe abadwendwen sa na yare kora ne wa ba betena ne nyankopon mu gidie se mpae dodo bia wo bobia no onyankopon te ase na obedi nkunim e de amaye wa brabo
ene na wo hu na mane ene na ho akere wo ene na nsɔre ne amane bi da wo so entra so nkosi awieye jai wo pene ma awurade leave everything to him jai wo pene ma awurade topic ne say in his own time ma awurade penye ho mfama ma awurade pe enye ho mfama wa brabom so obo adwen po say wo de wo nyansa no nim de beto anamo a medofo emwa wo o se adwen pi ne woni pa koma mu na de firi awurade ene begina adwen pi ene woni pa koma mu de firi awurade no ene begina Chasemini. Yanko the book of Isaiah chapter 55 verse number 8. The book of Isaiah chapter 55. The book of Isaiah chapter 55 verse number 8. Isaiah chapter 55 verse number 8. Yankai assembly inferior. Isaiah 55 verse number 8. Yankai assembly inferior. Awurade assemni wase enye mo adwen ene ma adwene. Isaiah chapter 55 verse number 8. Wase enye ma adwen ene mo adwen na enye mo akwan ene ma akwai. Pachotini. Awurade se enye wono na adwena wo adwen no. Enye se bi na ye menu mi no ye adwene wo. Wo dwen se obetu kwai. Wo dwen so benya instant miracles sia. Enye se awurade ntimi nyi wo betima ye. Ne ewususu no trimo no. Ne ewususu no dabre kire no. De ewususu no abrabom se enye ho no. Awurade se menka nkire onwumere se de wo dwen no enye saa na wono no edwen. Ne wo dwen no enye saa na mepacho awurade nso edwen. It is the same mepacho bebre. Ho adwen ne yemfa. Wo adwen anase nyame adwen. In his own time. Se eya urade pa. Ne wo hwehwe no. Ebre sem no. Obemu adi adanse. Tinano ba abore ka wose hwe ebre sem na matie wo ebre sem ana magye wo so. Eti ma urade penye ho ma wo abrabom enche bibia me se me dofo a wo hwe me ento pressure ma wo ho ne wo bo ho mpa no jama urade unya bo mpa ye wi a wo wi because uni ho ahodin biem yes unya ka ho nsem wi a me dofo unwie ana urade boa mi o ana we unya ka wi a me pa cho unwie umpa abon mu no ehu mo aye nyina wo urade nsem de wo sera no ehu mo aye nyina wo urade nsem empire dodo a ye bo no platform so nyina na ehu ahode nyina wo urade nsem se urade betimi amade ya hwehwe na bam na me pa oche yenso ye di adanse a agese me no mie no hwe ye ho so yie me nante se de urade asem cheche na atwe ho firi bone ho fat sentiment tie ne sa me dofo ya ba hwehwe nhyira kwai bete no me na besi ebehia ti bomoden na mu ani nna ho awie brem ne ye wo no jai wo pemu ma awurade Yesu Kristo ma wono no ni wabraboso ma wono no ni wabraboso edo ba bi nipa bi wiase ye omo de nipa bi person mu tren wiase je omani wo wiase wem but at the same time omo sa hwehwe onyankopon nsam hira medofo nyankopon ye nsom na sha ye ni na chi sha oso be yenwura yenwuro ba hye nso ayehye oba hema God bless you in his own time. In his own time. Jai wo penu ma urade. Se onipa odo petu bibi wana mo a awie no ye nguase. Yes, on se wo kwati nyame etu anamo bi amwa wo. Amwa. Ede wodi nsensembe, wodun se guti, ato ne brabo, ato ne mpa abotenten. Wam fa no munyama ma urade. Wodi wakumachi. Ana wutu anamo ni kwanse wutu.
enne ohun ba bia de wakowie bare yesi awurade se onkaw na onsan sesa wabrabɔ mfa wo megina ba bia ye every say ye ne nsa no anwene enye den yadebon yefo ti ba bia woto anamo akoduro ne wo sere ne wotu wana mo nyina no ma awurade pɛ ne mum na enye ho empepere wo bibia mu ma awurade penye ho medofo Isaiah chapter 55 verse number 8 awurade asemene wose enye maadwen ene mo adwen asemene mede enye maadwen ene mo adwen na enye mo akwan ene ma akwan awurade asemene na sede osoro kron esena asase no saa na ma akwan ekron esene mo akwan na maadwen nso eso sene mo adwen. Hallelujah. Awurade asɛm kasa kyerɛ me no mienu anwumre sɛ yɛyɛ adwen a yɛdwen ane Nyankopɔn adwen ɛbɔbra bedɔfo a wɔhwɛ me anwumre wonum adwen awurade adwen wɔ ho ya woti ne suo wonum adwen awurade adwen wɔ ho ya mepatwe wɔbamabuo wɔ nsɔhwɛ a wonamu wonum adwen a awurade adwen wɔ ho ya wɔbamabu ɛwɔ yare bi a ɛtete wɔ mu wonum adwen a awurade adwen wɔ ho ɛwɔ wonsa no adwuma yɛ bisi basayi ana wonum adwen awurade adwen wɔ ho ɛwɔ aware bi a wobɔ ho mpae wonum adwen awurade adwen wɔ ho ɛwɔ nkonkron tumi a wopɛde yɛ awurade adwuma wonum adwen awurade adwen wɔ ho ya mepakyɛ wopɛntem pɛ sɛ wosifie hwɛ sɛ wanya abotra yɛwɔbɔ no ma ɛna mepɛsɛm sifie afi wei pɛsɛm sifie afi wanhwɛ yi a adam no fo bɛku ato atwene ombeku ato atwene minim sister bi ye krom those days wanya sika anu wosifie no ohyehyɛ hu ya na sɛ wadu lente na fie nanim wabesi store dan mienu waba ne krom abehwe edan na wie okodru fie a de kyen na ka kyerɛ sɛ wo yare emergency yɛde na koto gi wa ma fie biem yakuno efia bonsamfo atam na sidan na kudu lente hwɛ medɔfo sɛ wonim mu asɛm a medɔfo yɛmpere yɛn ho nti penfo kura ka kasa bi sɛ wo nkwa a ɛna wadeɛ wo nkwa a ɛna wadeɛ nti dinka pere wo nkwa adɔfo no mo hwɛ me dinka pere wo nkwa bompa sɛ onyankopɔn ma me nkwa mfie ahoɔden wom ma me nkwa mfie ahoɔden wom bompa sɛ onyankopɔn to nkwa nem na nkwa mfie no nso no ɔma de apomden wom na obeye obedi yie de obɔ mpae no wonsa bɛka na mepakyɛ yade bata ho a ɛyɛ de obɔ mpae ahwehwɛ no ɛbɛbam na ɛbamu na sɛ yare bata ho a ɛyɛ sɛ yare bata ho na nyɛ de a mepakyɛ bebre okonkoto dwan mu a ka kyerɛ hu a sɛ ɔma nkwa mfi ahoɔden wom na nyini kyɛ mesi ma awurade pɛnyɛ hɔ ma obra ɛwɔ abrabom let thy will be done patu na mekenka kyerɛ no in his own time awurade pem sɛ awurade pɛyɛ hɔ ma wo a medɔfo wo mmerɛ wo sɛ awurade pɛyɛ hɔ ma wo a medɔfo sɛ deɛ bɛhyɛ wafno mu ma ɛfiri sɛ deɛ awurade yɛma nipa bia wɔ nabrabɔ mu bia no ewie ne nkonimdie bible sɛ ɔkwan bɔ no matini wɔ nipa ne so awieɛ no yɛ owu akwan awieɛ no yɛ owu akwan wadwe yɛ sɛ wokɔ kwan so kɔfa nneɛma ba a ɛna wobɛtumi nya sika ntɛm ɛso ebia na awurade ahyehyɛ ama wo sɛ wo tutumaburo wɔ kwan ho na enmu na onyankopɔn bɛyi boafo bi ama wo yes otesi obi kɔ kwan so a no pɛsɛ so kɔ chana kwan so ahwe abɛbɔ ka wo bi sɛ awurade ma awurade pɛ nyɛ hɔ mfama wo ma awurade pɛ nyɛ hɔ mfama wo ma awurade pɛ nyɛ hɔ mfama wo abrabom on konkro de topic bia ma me Nyankopɔn ya dom a wɔkyene fie bɛka ho asɛm yes wɔkyene fie bɛka ho asɛm topic no me di kan te ho akyerɛw don't try to miss this topic bisa awurade topic sɛ awurade boy na bibia me bomu a bɛka ho asɛm ask God ask God bisa awurade ya bɛka ho asɛm
ma urade penye ho ma wo e wa brabom ababa otimi si so na ye kana sei ana me ho kire me ana me maame ni bi me papa nhwe me be wi ase na utie ne nkomo no saa na waka kosi se me ne be ma ne tie woni home school be ma de ma to adwumam be wi ase no ne na yinyensa ba bro de ho ato agu ma urade penye ho ma wo. God bless you prophet Michael. Ma urade penye ho mfama wo are na wan twen amom pa ya nkyere urade ama urade ankyere okwan ya obefa so na wodi mirika ahokyere binti ahoyehia binti me papa nhwe me papa awu na ye kana sei me maame nso awu na mini bebete na bema ne hia me no na ekowi ase na wo so obeboa me enti necessary me te ase na me pacho enkwara miensa oyi wo mato agu no we ya urade pe Bible see oni papa edi wo na ba ni ngwase me dofo a wo hwe me leave everything to Jesus Christ. When the bomb no me no in his own time wa ya de bia ne fe David kan ma urade penye ho mfama me no pe eyo wuo eye ni ngwase eye yare eye ka wa ma urade pe anya ho amonte wo ho ka wasoa hwe ka bia beto so eka hwe ka bia beto so wodi namfo bia chi no maka che o se utwa belia wunya sika anu akwa gebosia ana de bewuram hwe ka bia wasoa ma urade penye ho ma medofo sa wo hwe me. God bless you kwabena ifa nyankopon hia me pacho bebre ba bia wo bia Mr. kwabena ifa. God bless you sa wo hwe me na me pacho wo sire bibia firi urade ho na ma ya nya otwen sa wotwen ya nipa binum enyanti no ama kristofo bebre abamu bu yenkan me pacho Abraham ho asam Abraham wodi mfiese ansan wonya ba ne wura ho nyankopon fra no wonya ba 75 years nyankopon ne Abraham kasa no 75 years wase wo me shiraw na wase mu ma ba yesa asase so etesa nwea abedu ba bi Abraham da hosa wase awurade bosha wo hye me nyina me nya sure se bebem risemanyini maba kokora me nkura ntime nsore akono afirimi mo ba bia madrui me mfie kura sua metimi ewu attended time enti bosha wo hye me na woi medofo onyankopon tesora no wosere wose Abraham jimi me wurade nyankopon medi me na me de ba hye obo anya onanani ene bedi wade anya mpenafo mai ene befa wo japade anya wo faase jimi wurade me nyankopon di na adwea me adwea fa ho no eya adwempa adwena me adwena fa ho no eye nkonimdie eye nhira anti jimi wurade di sade maka no ebebam ebia wa kompai bo prophecy bia ba ho se nyame bebie kwa ma nyame beyi bibia ma wa brabom me dofo me pacho nyabotre minim lady bi ana yene ni shampai bom ana prophecy e ba na ho se obe ni kunu yesikane ana prophecy we ba me dofo se prophecy ba ho na wan mu ho nta nko akiri ana asofo na otia asem no wan breaking into pieces ankyere wan nko akiri a obe big mistake ebe wi aso baka se bi odifo no kra atwa nkontompo yes sa na nyankopon ho menete edu ba bi ebube enti wa wotie na sese wo sra won konkro na awurade ho kyere wase na nkwamhye ba sister won hye obeware ni kunu ye sikani pani we sedetie bia wo hwe no so yi a we ni kunu ye defo nti wo hwe no yi nti we na mpabo etunfo na afei eduru ba birunim na hanta be gura baba wanim nti barima bia ba onware no mempe yasimi kunu wa brochire mempe yasime ware boga wade boga saa me kodru babi no afei na bomu abu afei no kasa ena nkomhye ne kura anye medofo
Se yewu a eka ho asem bi se ebia be ware bogani a ana bia ebia na barema na obe ware no wono na o ware wi a obetu kwan ho ama boga na bamu se wa mu ne be won tan a ube big mistake in life. Yes, be big mistake. Ti asemre enti ade bia no se obo mpaye na mepache ubise nyame na nyame ka bibi kire wo a jai wo pene ma no jai abrabo no pe ma no me duru ba bia na abrabo no twa me ma se last me ka kire se afi duru ba bi kura na ye me se me no madrongu na me tete na enkom hye ba we nyame beye ni sei nyakopo beye ni sei ma onsu mon kan kire no pani muntunofo enkom hye no banyina na misu dote ne ba other places ne ba na me tinu shu ti me ankasa me transi na do na no ma me nyai wo pene ma awurade ma me nya ma brabo mo pene ma awurade fi se me ma me agu me papa gu anuafo ni bi abusiafo arejate me eti me kura me ti wiase ye dai eti me kwa asoro fi a na agya me so enti abran kwam sha ba se we nyame be ni se nyame be ni se nyame be ni se nyame be ni se nyina there was a time na me trans na no e bia na awurade wɔ nyama pa bi de mame enti me ma honam fa mu nyama bi antweme nsa akire enti me jai ma brabo na ma awurade. So I left everything to him. Na me sisi ma so se me ntie die nipa be beka me tie hon konkono kasa ana me dofo na nwumre me na wodi nkomoyo se do baby na wan sisi waso amfiri nipa bi afutuo ho a betofo ebefa nipa bi so apam wafiri nyame na ase. I'm telling you the truth. Ebefa nipa bi so apam wafiri awurade na ase ebra wo kura hunhunu se nyame na ase no wafiri do. Se wan twa awurade a eba no a wo hwehwe a me pacha wo bo won pa ya won sentiment kan bi no se wan hwe yi a ebefa nipa bi nsa so wo befiri wo kunachi ene be ma fofra koda sofo bi no beda odifo bi no beda adwuma mu pani bi no beda because of position ti ma wadwemmra ho so anwumre jai wo pene ma awurade se awurade so be hyira wa me dofo emfa woni adwuma wo be se adwuma no ebu pagya o se ye kitoa bi o se chichiri wata kora awurade so be hyira obefa so amoa waden ho in his own time. Yenya brama awurade na yemfa ya brabo mu anomontom fa nhye awurade nsenti ane du ba bia na yese nyame apoye edu ba bia na yese nyame atwe ne ho edu ba bia na yese nyankopon ni nkaye se de bipacho common sense fo bi kana munya me na amosom ne trimu oden no mu kika ne se ya munya me na amosom ne trimu oden onso ti Kristo sum ho kire wo onso ti nyame na ase 50 million kura wunya wasuma awurade saa from nkwara abrim woni 30 million kura da wakansum na wokeka nsem wei enti wo ye Kristo ni na me pacho onye badwemba na wadwenu mu ha na ebu abam na yo say oh ni nyame kura wo boni de kura ne su ni mfaso enti mame ko join wokotofo mame ko join Freemason fo mame ko join quick money ekuo okot na obi a woto dwom wa sorofie ebewi ase na wona na mabusomfie obi a me pache wo lead praises and worship e wa sorofie ebewi ase na wonya mesum nyina se all because of say wa brabo no wan fa nhye awurade nsa in his own time awurade hwese be di suja saawo no me dofo a wo hwe me awurade nhye se wo be di suja ekosi wudam awurade nhye se wo be ye bonyini no aya bonsanfo na proto sa ne ma awurade nhye ne se wo de bia bebul ohia dondo in his own time ebra no so a ekwan no bebie ebra no so a enmunyam beba ebra no so a me dofo hwan ni to me bia ne ho oden a obetimasi winhira no kwan hwan say ya transe say na onkonkron ba yemu a ye kasa tumi so na odi wakoma nyina di asempa na chi a awurade fa honhum asem so eye ho adwuma bi mane si oye in his own time sa fe no adwane live na me social live video no ma in his own time say awurade breso si oye bibia ma wo a me dofo
eba pro wadwene won tiase so. Isaiah chapter 55 verse number 18 into aso no. Watcho say enye mo adwen ene ma adwene enye mo akwan ne mo akwan Awurade asem ni na sede wo soro kron sene asase no saa na mo akwan ekron esene mo akwan adwene enso esene mo nso madwen. God bless you Obama. Na sede onsuo ene so kirema efiri esurugu efom na ensan ko bio no jese efo asase ansa ema no eba aduane na asoaba na ede aba ama ogufo ene aduane ma odifuo no saa na ma asemo a efiri manum no nso ebeye na ensan ma me nchen kwa jese eye de ma asemo a efiri manum no ese. Hallelujah. Awurade Nyankopɔn asɛm no makenka akiro no. Awurade no asɛm se makwa wo. Sɛ de nsuo tɔ a na ɛfɔ asase a asase ɛyɛ fugu na mepacho enobae efiri mo ba na ɛso ama ye nyina ye dibi eme no ama ye ho tɔye no. Saa na Awurade Nyankopɔn se nanum asɛm no ɛma asase so kwa. Yes. Onyankopɔn no asɛm no ɛma me no mienu nkyɛn kwa wo. Ebe wadwen se bia no aso data na ne nam ha. Ena wutwam na wate se preaching bi koso ana wagina Awurade honhom na achew se tie nyame asɛm. Jebena wanigye ene mepacho Kristo mu gidie no ebe wie payenti. Ati sɛdeɛ aduane efifira asase mo ba na ensuo hwanti eboma me no mienu nyina nya bi di me no na ye hotoe no saa na Awurade Nyankopɔn se na asɛm ne ma me no mienu nkyɛn kwa wo na mom eba ebeyi adwuma bi wo yabrabom ebeyi adwuma bi wo yabrabom ati bedofo ma wani na Awurade so na etwen no ebresem no obehye won munyam Obalenda Jemfo, God bless you. Obeshi won munyam. Ebra no nson. Ende twen Awurade wate. Besi obi bra nidim. Twen Awurade Nyankopɔn. Na owo nepa bebri e de mame no. Ebra wono ankasa ahyato ni tumi mu no. Obema ye dia danse. The book of James chapter 13. Jeremiah chapter 10 verse number 23. Jeremiah chapter 10 verse number 23. Oberema akwan ewa Awurade ho. James chapter Saki, God bless you. James chapter 4 verse number 13. James Yakubu Ngumano 89. James chapter 4. Sape no adwane life na e pacho bebre Nyankopon sha na share live video no mai. James chapter 4 verse number 13. Awurade asɛm ni yankenkan. Wose onipa nkwa atifi asɛm. Onipa nkwa. Yeah, God bless you. Jeremiah chapter 10 verse 23. Jeremiah 10:23 say obarema akwan ewo Awurade ho. Yes. Obarema bia akwan ewo Awurade nsam. Jeremiah chapter 10 verse number 23. Obarema akwan bia meno mienu yakwan bia nam so bia na Awurade nsam. Ewo Awurade nsam. Yes, ewo Awurade nsam. Ewo Awurade nsam. Dise meno mienu yakwan ewo Awurade nsam dia ede na yetwen biem. Ede na yetwen biem medofo. Ade na wo mie nya yepem mfama Awurade. Na de Awurade pese wo ye meno mienu abrabo no. Ye mpene so ma na nye. Ya wo dwene no nyesa na Awurade dwene wo. Nye wu susu no nyesa na Awurade susu. Ti ja wo pene ma Awurade na Awurade na nkyerɛkyerɛw ne ye e wa brabom. Obante Aiba, God bless you. Mami Adowa, God bless you. Mami Adowa, do baby mpabo no ya mo fa mo nwura mu bi so ko ban wo village mo de mo ya jirifo do baby mo mesrae na me fa nko me sof pani anim odifo je ko bechi wo na ye nsira Awurade ma wo ne abusua no why
Mesro bebre share nso kwere bi horma pede bi besrae Sokoban Wood Village ono ma na ewo fie na omo kan ho no omra na enfam kwa Awurade anim. God bless you. James chapter 4 verse number 13 pacho yenken kai o se onipa nkwa mekasa no mekakasa bi se uyo onipa da sani na wotie mi a bompa ye se onyankopon ema nkwa mfi ahoden gum ko minimo bi a obo bra si ni fie o Ghana Brooklyn Estate side ho baby owie fie na obeba Ghana wamfa na ni kura hu fie ne dade bia na ye de kire na ofon so owie fie ni nyina wie ya o so oba Ghana ape ana owuye. Yes, obo onso a sika ba ne nsam wanya asetena pa wanya ba bia gina no na stroke ache no wanya ba bia gina enkwara no wahwe o mamo mabọ bredru ba bia wono so bedi ne bre so aba no na doctor fo atua ne nnuane na kọ na aduane na doctor fo atuatua akọ na aduane o na a doctor fo atuatua nti onipa nkwa ewa Awurade nsam enti wo bia wo hwe me biada sa wo bompa ya ka kire hu ase ọma nkwa mfi a ahoden wom na ma ne pe enye ho bi se won de gina ne tumi so ema Mose ahoden mfinhia oha ane aduo no ane akire Mose ahoden so ahwan na nani so nso anya ne kusu ahoden ne firi Yehua ti se wo gya wo pemu ma Awurade a wono ankasa tutu ana Mose asundwe kwa so ọma na nwatiri da na de ohami no mienu ontonko onyankopon ontonko se onyankopon tonko ana wonna enti sa wo gine di a mepacho bebre fa na asem ye dwuma botene ne abrabo suro Awurade nyankopon na do yonko se ho na wo mpa abomu no ebra wa hyato wo ono ankasa ne hu meem no wayi otire ne adi amani wanyina ehunu se wo nyankopon wo hira mpa ebra Job ko hu yehia ne nsohwe ne amane ebirem no ye Kristoni o no ye Kristoni Kristo po bebre ntime nsohwe Jowura hu yem kakra bi pe na nabamu abu Job nsohwe nyina mu no Oma Awurade pe na ye ho ne yere ba ne nchen be ka kire ne se eti woda so kura wo mudie mu ade na wonnumi wo Nyankopon na wungu asema Job kan ne se wo ba wonso kasa te se magege ntwefo yi bi ade pa ba ye ne yaje ya enjoy na ade na bone ba ye de ye reject Awurade na ama wafa na ade asedan kanedi Job jai na brabo ene ne pemu nyina ma Awurade wose Awurade ope na enye ho therefore ebia na Awurade ede ne wonam no eso na ahwe wahogidi a wo ne mo ma Awurade penye ho wate ma Awurade pe enye ho na Awurade so obehira wa yemfa pressure enye enhira no wo yesa won sentiment card pada. Yes, in life sanity so obi kura hye obo na yo adwen so obema nipa kro pressure wo de hwese de ne omasiko so obi hye obo na so also obema ho pressure hwese de ne omasiko so ba pade afiri ho na obo na adwen po se o de pressure na beje a me pa cho de ma no hwe kasa bi a wo kan de kire de momie nya wo twen ma Awurade in his own time obema me no mienu adi adanse. Yen kan the book of James chapter 4 verse number 13. Osinafe mu aya mo kase bachoti kasa weye. Osinafe mu aya mo kase ene wo kina ye bekọ se ene se ewukure mu na yakodi ho afe na yato aton na ye nyamfaso. We ye kasa eye warning. Eya hweye kasa
ana osomafo Paul e ka kire yo ha osomafo Paul pese o kire yen se yankwa enkita ye na yeni so tumi yes yankwa ekura urade nsam enti se wo tu bibi ho anamo wo ye bibi na honam fam no wamfa awurade din amata ho wamfa awurade amemata ho a bidofo wonkwa ene menkwa eyemframa eni ye nsam pem ebetima firi on at any time me say in his own time se awurade bre soma wo a bidofo wokura beje wo nsam ti jai wa brabo mu openu ma awurade live your life no watwemprani bia amwa are na wo ma awurade indi wa brabo mu kai adwuma no wa ya enkoyi are na wunya brabo no ma awurade ebia no ofre bi kura na daw so ana wa ya aso den Jodo nsaka bibi enye ofre bi daw so mpese obeye ho adwuma ofre no nya bonsam fire o nyankopon fire bi daw so bere o mpese obeye ho adwuma aso den ofre daw so no mpese obeye ho adwuma on ba bia wone nam ba bia wone nam se nyame de ne nsa ka wona se wo se won nante se de awurade asem te ya medofo de wo ye bie nkoso o de wo ye ne enkoso da hwekwan wode Jona fa so Peter akogu nam wakogu asew the whole night wanya bi wo jawurade wachiri se wo fra da so a ye wo fra no wadwuma o ye wo fra no ho adwuma na wo nhira mu abado so mesi mawurade pe na nya ho ma mawurade pe nya ho mfama in his own time se de pe ye ho ma wa ne bra wa hyede ato ho e wa bra boso no medofo ebe pia mani wo nyina behu na won ka se ye wo mpo ana saade no nyame ayede ahye wonu nyam in James chapter 4 verse number 13 wose afi mu a mo ka se wo kina ene wo kina ye be ko se ene se kuro yi mu akodi ho afi na ya to ne aton ne nyamfa so no nanso munnim de ebeba okina sakasa we medofo a wo hwe me pa cho ya hye nanso sakasa we wie nipa bebre obo on man nkase yemu no se okina obebi bi ana o project bi o appointment bi a se wonu obi kan wa asema oh wachina na mekọ appointment no wachina mekodwa wachina na mitu kwai no wachina na miko school no wachina na mikunu ko wachina na meba wachina na adwuma no yekọ hyase chese wakana wa na wodi akosi wa wakana wa na wodi akosi wa mesi mawurade pe na enye ho ma wa brabom in his own time mawurade pe enye ho ma. Let thy will be done. Mewurade penye home from apatu na me no woka wasema. Reverend Ben Kofi Asare, God bless you, man of God. Mewurade penye home wa brabom. Sa kasa wei eye kasa no den. Nipa nkwa enkita ye. Ekita urade ewe urade nsam. This all boy dwen pose obebo bra without the shelter of Jesus Christ, without the shelter of our Lord God. Pacho bebri se urade yini se firi mi no mi no so a ye ni da so we ye nkwa we ye bambo we ya ho den we ye nyansa we are no wakwati urade na wo bra are no wakwati Master Jesus Christ na me pacho wonam wa kwan so urade asem se nipa kwan nam so na wie ni ye owuo okin kan iza afọ abakose mu a ebere onyankopon ko yi wo mu firi ye kan se enkwaso mu no Kena asase no na ye 3 days o yes me dofo awo hwe me Kena asase akwantu na ye just 3 days se mfan se ene ya woi se ne ya wodo no mu free Egypt ya o se me pacho by Saturday morning omudru Kena asase so
just 3 days journey. And 4 days, 3 days journey. Yamisa won say dan ana me pacho onyankopon emo de 40 years. Hey! 40 years. And a twa free Mizrim Egypt ekodu bosha asase ne so. Pacho yensua de kakra wa ha me de ha kura no preach wie na man kan bibia biem kura mepe. Yensua de kakra wa ha. Israel for omo kwankwaso 400 years. Nkom she da ho. Enna onyankopon na Moses so ebe yi won. Onyankopon yi efa Moses so eyi oman Israel no. Moses ko bia na onyankopon aka kire ne se mesoma wo Misrim ko yi me ma Israel free enko afiem na fa wo mokwa asase a me nyankopon me kire no eye bosha asase. Enti wo kwa koyen sankyerani we ensankyerani bi ne nyankopon timi ka kire Moses se fansa hye okukum obum ha na yi wo yi na kwata agu no safa hye ho na ekọ wasimidimidi asoma ebo wose fa poma no to wo ebeda no wo so ne dua ebeda no poma nyankopon ma Moses nsankyerani bebre na san nsankyerani a onyankopon eye ma mepachew kan say Israel for no na ye makoma kudu na wanye nsankyerani nyina one day o mepese Christopher a mo hwe mepachew mepese wote ase ewo enima bim in his own time mawurade penyewo ba santo ya santo God bless you mawurade penyewo in his own time ne awurade aka fa ho no ebere ne so obebem je awurade ahyato abrabo so no ebere ne so obebem wo dia ne se fatene ne abrabo live life e very important so one fatene ne abrabo live life wa eno na ebetimi a cha na ho bone ase no yes. So live the righteous life wa enkom hye na onyankopon na madifo bi so aka fa ho ebebem wan kasa wo da yesumu kura kire se wa ben ho edu ba bia na nyame yi bibia kire wo se de me ka fa wo ho no boboba de me ka fa ho no boboba nti se wunya wo bia wote da ya ase na wo yi kire no a da ye na wo so ye no ampa ase nyankopon na yi bibia kire wo nti ni da yesu ni na wote da ya ase na kire wo se ampa se ba bia me keka kọ no me ben mi nhira nti ene ma me nkoso anhwe ho so yie me say in his own time sa urade breso a me dofo fonko ne say yawo wona esrew say yare edawo so nti wuntimi mobra enamfo apo wabusuafo apo na wunyi kamafo wunni me pacho somfo no etamo kamo a urade breso a obamu adi adanse obetena subura ho 38 years me dofo eti no ni namfo oni nua oni abusua enti so obi begina nsuo no na me pacho nsuo no na wokotomu a wo mo ekoso so apachefo no ne nifrafo abusuasa abusuafo no enti ade na nti ngoma hu sa papa yi nso mobo na wada subra no 38 bad years ne wura ho da iso a wo su nyina no osugu nyame so otwa nyame anim no oni mpefe se enye subra ho na obewato no ogidie be se ne bra so obesori ayine kata kofie in his own time. Say na dia na ye obeje no kura na enyanwo no. 38 years. Jesus starting na juma se no 30 years. 3 years no di wie na juma. Hwe yade a echi abrante no. Ene mfie dodo ansan na ye be waje nkwa no. Ama na nyini ne nyina no ogura ne te bura no. Me dofo ebia na dia ye obeje wo no. De nyame be fa no so apagya no. Na me pacho afi no wo hye yafunu mo. Afi na me pacho ye be ye ne ho ade. Ama me pacho ne ni kunu akohoni mu amanyinsa nkopie da ben ye betete no in his own time a Christopher mumye nya gidie abambuo no dawson in his own time obamye diadanse in his own time oben sankyere ne we abrabom wodia ne se obeka wono otum na waye mpabofo enkasakasa pi nya wo hwe no emamu enkasakasa pi Mami akuya, God bless you. Nyankopon shira obebie. Nyankopon shira mami akuya. Baby wo bia no, be yimpa isensi wo yi. Woni mofra no, ene daddy. Nyankopon shira.
tiasem ne ye medofo a wo hwe me Israel for wo mu won kwaso mo tete no mo tenisi o mo tiem na bi kano me kasa na wurade hwedin no was hwe metim de dakope agi mo firia bet me de dakope ye mo nsenkyerene a mo nsuro me na mo nhyema na monyam etimam fa pensim sade be ya daachi munya ba bi gina ma hya afoforo nkaye nso den medofo onyame pese wo hya wo den ti ena me pa che wo ma niema bi wo fam saa no yes me kan wabasem bi obomofo bi na ekọ hayo me kan wabasem wi a meto amasem so obofo bi kwa hayo na ahayo mu no me pa che saa obofo no kroma wo firi mu no wo ye pa okwa hayo ba bia wotimi kyenam saa ema kromofo nyina na ne yire mpo enya bi odba no aduane ama wo modie na ne yire kasa enso no de papa yo ne ahumoburu nti na okogurem ba na oyadoye firi se eka abomofo adwuma ho ti wei na dako wakọ ha wahu de ye ana oyeraye wonanam kwaye na sesa ana ohu se wisie bi efiri baabi ana o se ma me mompiri wisie no na me nkohwe ebia na manya nipa bi ho ma mo akere me fie kwai wakọ ya kraman na te akonwa mu a me pacho obodwe tai ana woto dwom aboa kraman eto dwom bofon hu na ye no nwanwa kraman de eda no tiguram ha oto dwom me hu bida anwanwa semni na kraman busa na kwan so no se boom ye bofo de bia me bafo sum so ebe ya ha enso na de me hu de ye mayera enti kire me fie kwan wose de na kire se wo ye bomofo hwana bomofo yi eyi na pretua ene nam a wakum ehihye mu odan ni nyina ma kraman na kraman na hwe bubo mu dompe ana wo kire bofo no kwan na bofo no koduru fie ana wo kana no tum na wache 3 days ni wo mai ana on bofo kana no tum se ya nti emma atambia no okokwa hayo na wa mane ho na akoye krama na doye wapena mama na mama ti dako ana krama na kache ne se wukuro no wo firi so no fa me kɔ ho na kache wo hene ne se me wanya krama bia otimi kasa me ka be si asam so wanya krama bia wotimi kasa na wo kasa ne kire wo man hene pa wo wajapade bebre na hunyehia ne anwo kire wo fam wa brabom no awurade be fa me so ama wo wabraba sesa enti abasem no de koya ne se bomofo no bebo kromwo fo mpanefo amane no mu si ntwene so ti dako no mu hye eda ne so ye na bofo kofa akrama ne bai ana mre da won se yemfa abadwafo nya nkoa enti se bofo se krama na ntimi ankasa de a me pacho bebre ye de won kwa ebetwa so wo se oh me gidi krama no be kasa to dwon wo ha ma mu nyina mahu say yes men so me wokna ma wotimi kasa na wonim ye di dwa hihye so me kasa na brafo bojafuruma tawu edare no mu kagya isom edare no mu kagya isom afei dwutai ekura krama bodjom bomofoi ye krama be kasa wam krama na nkasa ana wo hene ne de mra ana se last one ma bomfo no se me ka kire wo se yemfa bedwafo nya nkoa enti se me wo hene ne mpon wa ma betena wi akata ban so ene me manfo nyina na obedi ehu agro de kasa na me ka kire no be ya adwuma enti sabre ya ye do betu ejemni ahyew ama nipa nyina ehunu na next time no obi amfa me pacho empenifo ama ye nkoa me kasi asem so me se dia wonnam mu no wonyankopon eye trial eye test wugina yi a wotimi adi adanse ama foforo. Yes. Wadwuma sem nye nyame mu afa pensi mu kakra na daachi wo bi so etu kwan na nadwuma sem asɛe a woni ne hia wa hye ne nkuran wato ne gidiem oba wo mpae ebia wo de ache emai nyankopon de test wahwe ebeduru baabi no o hye obi a mepache obeduru baabi no obi so ba behwehwe bi na won so de nyame yema wo no wo de ato nipa kro gidiem pacho ti asem ne enti abasem no eba se mepacho omudi bomofo enan ebe eja no na eja no bofa bomofo nan ho pe ana krama ne tiem wose munyi bomofo mfiri jenim ehwa ya wo hene atete akwakire ya ne ntoma ne che nyina ne na hinche nyina edida baabi ye wunu bi da se kraman etima kasa he mo abrafo mo nyantem na munyi kraman mfiri ejenim ya kana se bomofo mfiri jenim ana omuyi bomofo no mu bisa kraman ne se
aden na kraman obomofo yi kan den nam ahodo nyina bra ma wo weyɛ na nso wan kasa kopem bra ye de bomofo nan wura gyemu ansa na wo kasa kraman ka che ne se maanya ne saa sika no wo ye yi a ne wura be fintem obedi sika no funya enti na me pese mark ahyensodia bi beda ne na ho na odi de na o enjoy ne life wa wo kai kotwa no a wo behunu se ebre bi ke adimi tu gem enti sika no me bre na mnyaaye ejapade no me bre na mnyaaye enti mahweso yie saa na awurade asem no ete saa na awurade asem no ete enti na no waka kire Peter za hwe me hya wo wa awurade asem na se wotimi gina wa hye nkaye so den eto Onyankopon ma Peter fan so we ne amane bebre mu. That's why Peter tutu mirika no ko Yesu nche wo se wurade ye jade nyina ho. We have leave everything behind. Ye jayere ne amane nsase adwuma ye de hwe yasetenem ye buni nyina de hwere de nipa se yan de ye nsem fata ye ne dwuma bi di wo wonti ye ja wo hora wo ye busuam ye yere no mapaye ye makura mfi ye biem adan ya bedi wachie enti susu ampese enti gia ya bagi wadie no ye benya bibia firi mu na awura Yesu na Peter pese ohunu Yesu atwen no pese ohunu adakodia penti Peter Nyankopon doba Yesu Kristo ka chenso medi na chi because man nante ya konfie miensa Peter hu ade bia Yesu aye ebe mo menya honam fam mfaso Yesu he Peter nim say anu hey Peter, you don't know what I'm thinking about you. Wouldn't dia medwen fa ho. You don't know what I have for you. Wouldn't dia me wo ma. Na senka wonnim a kwa kwa no atom. Wonnim a kwa kwa no atom. Na me ka kiro Peter say asase so wo woni petro no obotan. Wo so na me de masafo behie. Na ade bia ba kekere asase so ma kekere no so na sane amasano no soro. Na de wagya fie eyire nsase agyapade meni asempa ne nti no ubenya na mahu pi wa asase so ene dan kwamfa medofo ewiase no Onyankopon wo ne pa de maye wa brabo me say leave everything to him in his own time. Eti Israel for at the 3 days betime dru Canaan asase so eye dan ena me pacho omede 40 years ene tu omokwai just 3 days o Israel for omede 3 days na bedu Canaan asase so e den Onyankopon du motwa 40 years. Awurade asem so Onyankopon fa dom dodo eni nkodem. Yes, in his own time. In his own time. Oya dia awie ne yenumunyam hye. Yes, mame Nyankopon hye. Say our ways are not the ways of God. Ya kwan ne Awurade akwan bobra. Ti ma Awurade akwan no enne wanim ne fa so. Ye wo kwan bo no matene wonyam enipa ni so awie ne yowu akwan. Mose Onyankopon soma no de tumi ama no enkokọ ya no aka che Pharaoh ne dom se Onyankopon se mama me manko na ko ye nsencha na nko ma besin bedofo Israel for etena nkwaso mo be pacho bebre 400 years ensenchire ne 10 no a omoye no pacho nim how many years eye 30 years. Prophet Elisha, God bless you, man of God. Obaya santo Onyankopon sha ensanchirani du a Mose eye no Egypt asase so ema Egypt fo ne Israel fo nyina hunu bie no eteke ni 30 years ebeka 400 years ho ampache say eye 430 years ansana ekwan bie di amom me pacho edifo hye wonkom na me pacho edifo hye wonkom say wo ekwan be bia man how many years ni how many months ni how many days ye bon pa ya ma say kwan be bia man how many days ni how many months ni how many years a wa hyase bobubuo wa hyase bobubuo wa hyase bobubuo wa hyase bobubuo ena nyame nkrofo kura de omu hunu hwe ena mpa ya no kura no wo muntie nyame ntie ena me ne bon pa ya no kura no me hunu resource bia hwe you are joking wonnim ne wo ka na wonnim honhom a wo ka ho asem a medofo kwa san wachi wonnim ne wo ka. You don't know what you are doing. You don't know what you are saying. Mose yensanchirani akese enkono. Na Israel ntimi mfiri enkwaso mu. Na ye hye wo mo so ebra Mose be yensanchirani kura pe no eda no kura no mbe kwatetim. Eda no mbe hu amane. No mo bobana enti be ye deni se no nyina na Onyankopon prepare. Na prepare Nyankopon ya de oye ne kakra o
Se Nyankopɔn bu fu si wo tua watamfo ka me dɔfo watamfo no munya baabi nyina wo. Di omu ha wo no omunya baabi nyina. Se Awurade sɔre efiri na bufuo mu. Na oso obetua watamfo ka omunya baabi nyina. Enti twɛn Awurade wo de twɛn no. Leave everything to him in his own time. Obey nsɛnkyerɛnne. Nsɛnkyerɛnne a ɛtɔ do a Onyankopɔn yɛ ma Israelfo timi kɔɔyɛ no. Ɛne sɛ ɔma Misrimafo amakan nyina wuye. Efiri wɔ hene so ebesi aboa so. Nketoa ne akɛseɛ nyina obi abapani wi. Yes. Oba Christiana, God bless you. Obi abapani wi. Ɛno na hye me pacho Pharaoh ne dom nyina sɛ no. Sɛ ye ma wuwu dia ebia nesensenkyerɛne a Mose ba bɛyɛ no ebia bɛyɛ. Ɔhu nyame adwen. Sɛ ye matimi awu dia ɛne baabi adu ndiem sɛ du owuo. Ewiase so di obi asuro owuo because Mose yɛ nsenkyerɛne na otimi yɛ nsenkyerɛne na sukɔtwe aba, otimi yɛ nsenkyerɛne na ntontom aba, otimi yɛ nsenkyerɛne na suma aba 3 days, otimi yɛ nsenkyerɛne na nsu adane mogya na mua na ewuwo ɛna Nyankopɔn sɛ mede dɛdɛm, mede dɔdɔm. The last one no was owuo bɔfoɔ tutumirika kɔ Egypt asase so. Ne kukum abakan bia wɔyɛ barema. Ɛka ne sɛ abakan bia sa bakan so yo ba se ye bema aboa onipa kuno okunu wie na sojafo ne na pamfo no ban so se Pharaoh ba bia duro ne de ye mo monko ye mapani na awuwo no e bia na next time no na ye wo hene no amu na wo de nko ebetwa so nti pamom no monko Bible si wo mu firi ho no afei obi a na ye buo mo sa tantande na ye po wo mo o munya kyese wo madidie kura no ye mo maduane pani no Israel for free Egypt no onkwaso mu no na omode asade bebre nyame so obehira wa medofo empere wo ho leave everything to him let thy will be done mewurade nsa na wabrabɔ so mewurade nsa na wabrabɔ so mewurade nkyira kwan mewurade ni wabrabɔ so nim awade no fa hye awurade nsa akwantuo no fa hye awurade nsa adwuma no fa hye awurade nsa de wo ye biada fa wo ma no nyina no awurade Yesu Kristo mo gyam Fanyame so mpatete nkwada no. Fanyame so mpatete o ma no. Ofre wo mo ofon so a na se wo mo Ghana ha to wo mofo. Abodwokyare ne kasakire nyina mu. Wo no wo nso na te a daa ne dan nyina fa mpaebɔ. Nkura ne beda kyerɛ mo se de si bɔ mpae kyerɛ Awurade Nyankopɔn. Mo bia mo baako nkura no mo muntwa wo nhia. Hey now come here, come together. You pray to God. Pray to God. Pray to God for forgiveness. Pray to one. Pray to one. Now, okay, can say when you na nkura no wo kyerɛ wo mo. Ti asemini. Me do for ba ya santo e bobɔ mpa e wate. Me patwo wo kuma se ana wo henfa. Wo kuma se ana wo hen. Ti asemini ye. Ma Awurade penye ho ma wa brabom. James chapter 4. James chapter 4. Ho ne yedroe. Be ba jo ba ya santo ba jo okuma se ana se owo. Hefa mame ho. Okuma se de be hia se obitu anoma aba mpabo. Mpa ne de bo no life no so a okuma se de abomodna na ebewura asorofie na yento aso. Okay from Accra. Ya be program kesi be do ameto nsafro. Na waba benti ka wakoma to ye be koso abompa ya ka wo mame. Ene wo papa no nyina why. Awurade na say ade. James chapter 4 verse number 13. Was it onipa nkwa? The life of human. The life of human. The life of human. Onipa nkwa. The life of human. Was enough mu amoka se wo kyena ene yebekɔ se wo kuro makodi afe na yebekɔ akoton na ye nyampaso nanso munim de ebeba wo kyena na monkwa ene de efiri se mo ye huhuro ya eyi ne ho kakra na afe eyira na mmom enka esese mo ka se Awurade pɛ na ye nyankwa asem ne me de wose eya nka monka se evangelist God bless you se Awurade pɛ na ye nyankwa me do fa wo hwe me hye sakasa we nso. Wo kyena mekɔ ha
O echina shiame. Tambe o echina no pa. Brother echina mpeso kwa yeme adwuma ma me. O minu obi abuku appointment echina me kwa Accra. Echina no se me hwa adwuma no. Echina na me ko hu oba na busuafo. Echina me kwa sore. Echina me kwa yara sabia. Hey, ochina nya wodia na dia hwahwa ho. Ochina enya wodia. Yenim da no de besie. Anadwi yenim de besie. Se nipa nim de beto no na wie ya kwana mano aboa no. Awie mu nsem dɔɔso. Ehinta sem kese na meka che on pacho. Hu ma sem so onyankopɔn kuto nanim. Ne mum Bible no Awurade asem utumi no mienu fo anwumre hye. Saa kasa se wokyena no. Eje ye dia. Ne mum ya yen kase. Tieni. Ne mum ya mon kase. James chapter 4 verse number 15. Se Awurade pe na ye nyankwa. Aaron Mensa, God bless you. Se adechiam no obibi ya. Wo kase em kase se Awurade pe. Tieni o, anso yusu pe na hye. Se Awurade pe na ye nyankwa. Medafo Awurade penti ne yetinkwam o. Awurade penti ne yetinkwam. God bless you, Prophet Philip. Nyankopon hia. Awurade penti na me no mie ne yetinkwam. Awurade penti na me dofo, me se ya nwumre yetinkwam o. Awurade penti na nwumre wanya aduane adie. Awurade penti na me pache wanya atade ahye. Awurade penti na wanya nsuo bianom. Awurade penti na wonya chese wanya adwuma ye. Awurade penti na wanya kunu. Awurade penti na awurade chese wanya ma. Ba bia awurade de waduru bia brabom position wo de wadua bia no eye awurade pe a. Eti ma awurade pe na enye ho. Therefore, don't forget to thank God. E ma wura viso obeda onyankopon ase. Ade nyina mu. Ma awurade pe nye wo. Paul say, ne mom ya mon kase se awurade pe a. Se awurade pa. Therefore, ade bia besi wo ya brabom bia ya awurade pe o. Awurade pe. Awurade pe na ama na basa. Yes. Awurade pe na ama na basa. Awurade penti na Job obonsam koso no hwe. Na ye awurade pe. Enti de besi woni pa wabrabo mo bia no. Pene so. Pene so. Aye awurade pe na ama na basa. Pene so. Enkasa wo ye Kristo ni na adenti na nso hwe ato wo na no keka nsem bi wo mpabo mu epese wo kasati awurade. No. Aye awurade pe. Se enye na aba wo nchen a eye mpaibo ene sese obo awurade di apa mesui ano oden nanso ni nyina mu no wo pe na enye ho no aka ne tiawa ni nyina mu no awurade wo pe na enye ho me sana my life for tie. Yes, sana my life for tie because mesua ne ma bebre. I don't say nano Yesu Kristo e kan kasa bi was hwan na betimi adwendwen e de basafa ato ne tenten so hwan na betimi adwendwene e de basafa ato ne tenten so enti se munya duane de mu bedie de mo benom de mo behya e de ba bia won di mutiri beto a meno ano so mawo na eno na wiase amana man kai no edie menu anu osoma ba bia awurade de wadua wabrabom menu anu osoma se ya awurade pese wo obetu kwan ne bia obebie kwa no se ya awurade pese wo enkrofo fie ro besi bia obesi mansion. Yes, enye fie o enye house a mansion. Se awurade pene se wo obeware bia ebebem. Yes, etima awurade penye ho ma wo ye ma awurade pene enye ho. Let our Lord Jesus Christ leave us in everything in life in his own time. Se awurade pe ye ho a se ne breso si wo hira wo a se ne breso si obie kwa ma wo a se ne breso si wo yiwa fre ahobone nsem a se ne breso se wo hye wo no monyam a me dofo hwe waye nyame adwuma che ufri ye nyame adwuma nyenne bere yaw se wo untimi nko anum da me dofo wo nyame tetew in spiritual onyankopon tetew empre ho eni adifo bi achi se we atoka we asifie ana asomasi kura be adifo na nsape waye ye ana wodo odakam enkrofo frɛ no chana de enso what ebia ne bre na so unim ne background
Unim baby or shall see free. Unim my brabon baby or from Modu. Unim paya wabo. Mewrade penye homa. Mewrade penye hom famao. Etina bidi kan kasa bi ere share me kasa ma hyase ne say me sa wo fra me bisam say we a prophet ya. Minim kasa me de be yiwa no. Etina me din no my evangelist. Me mpasem bia. Enu na awie nipa bebra ama me pacho mu bu nkrofo fa so. Yes, because nipa bia hunu say a din prophet no sika wom. What the to ho so a wunya sika. Nti no ese say obi ayusu saa de ne bi. Me yusu saa de ne because enya me title. Because God chose me to be evangelist. Evangelist. Mama kuya, God bless you. Nyakupon sha baby biara wo bia. God bless you. Share. Na ye kura jidifo kura ye wo life no. Menka so obi a ye binum kura no di agora asemato. Yes. Nyame asemu gu ahodo. Nti me medi kan ka kire wo se me life platform we no ye nkwagesem ne ye ka. Me kan nyame asemu wie a gidi ne edito anamo na masere urade mpae ama. Sa woje mpae na me boni di a adanse ye beshi. Yes. We say enyame na me hye mo se sempakani. Ne mo ye hon kronkron efura urade nsam. Ti sa woji asempani di a e won kwan se adanse si wo abrabom. Yes. Osa adanse si wo abrabom. Me sofo amene nam sofo Jacob eche. Na bofra na me. Nti egusu adi na nam achi esua nyame asem na fere den chai. Ti no kran sem no me de be kire wo. Me de kire wo so me de kire me ho. Enya nkwa na me pacho open gwan. Me nso me penkwaje ne be. In his own time. In his own time. Se urade braso se wo ye bibia ma wo a. Hey. Hey, me braso ye pa. Hey, na me pa ntimetima ware. 30 years pa na me hunu obada. Me da me na. Akono. Hey, we ni pa se de se kura no a me pacho bebre. Wo ye den akono wo mu. Yes. Nemum ye wone mmoroso. E broso ana no bedane na obi no abedane. E de basa pe na ya kwa spiritual marriage. Uhia mpaibo. Me da me na. Hey, me de ma ware. Hey. Asori nso so no sa brabo no. Wunim ne se okomiemi akwara bi kura asem wato. 30 years. Enya senketwa. Bitimi firim paso. Matade ekojan we bi. Ma behwe form. Eni emu nsohwe. Emu nsohwe. Oba bitime yire wose wo mepew. Hey, nipa hunamane o. Nipa hunamane. Hwe, ya wose nsohwe ni wo. Onso we bi to wo wantimi antindim. Nsohwe bi to wo wantimi anyina. Awurade mfa abone nchew. So why yes ah, Mr. Awurade so mfa abone nchew. Yes, Prophet Jacob Echi or TikTok obi. Or YouTube, Facebook, TikTok. Pacho ya mum follow no. Ya mum follow no. Me papa no. Ya mum follow no. Me papa no ya mum follow no. Uhiam pa ba betima chat no. Ofre no anya no contact me. Me ye ne poma. Me ye ne poma. Prophet Jacob Echi me ye ne poma. Ento wo hwe na wanya no a wo contact me a ba bi obi a won sa be ka no. Enya ne bone so. O person ni du edi nkomo. Ewo bibim susu bibi won kire no. Na wo frɛ no na wanya no a. Frɛ me. Bebo papa amane if se ne dwumadi dɔɔso. In his own time. In his own time. Awurade bra soma me no obi gina ka kire me se na ntia doctor Abrante we nti bag ye de kwa wade nti wo bi. Bag ye de kwa wade nti wo bi. Because me da sorry dem.
no kwase mampa so na me ni bi yes na me ni bi but awurade bre so ye no ekwana bie ama mete ho me ne me yere yete asondwem me nya wo twen ema awurade no me ka say there was a time be lady bi ni me hia na madam fo no na obobo adwem bi tum adwem ana nyabotre na twen me me ya me meye me mehwew me boaw ana zo hwe me ye bompa ya kire awurade a wo se honam wo beboa me no wadwen na wo de ka na honhom no sesai se do ba bi no wan take bold decision now you wadwen say frimfrima de bi a eba hwe bo me na ye otachire maso da e bia na kuni di akire enti jawo peno ma awurade na awurade na nkasa ntutu anamo nsi yie jawo peno ma awurade na awurade na nkasa ntutu anamo nsi yie ti asem ne ye me no kasa ko honhom enche na me de masem ne ise James chapter 4 verse number 13 wase eya amon kasa ochina yebekọ se ne nyina mo amo kasa no mo sere mo awurade asem se kasa awurade pa sa kasa no wo de hye wo kasa mu a wonyame bie kwan bebre ma ma awurade pe na enye ho yes ma awurade pe enye ho ma awurade pe enye ho mfama Prophet Philip yankopon hia me yesa bakani me kan dwa e de akira dofo no nyina I'm a preacher, I'm evangelist. Yes. Ho mo ne de wo ho. But the new bra esese ye adwuma. Ma be hihye onkom bia. Chasemni. Me hye onkom. But asemnu tumi ne be ye nsenkere ne wabrabom. Me ma bi me mother bia me ne hia e. Yeah, our life so crowded, I don't know. As evangelist, and I'm saying, Mommy, can I ask you something? And I'm saying, sure. I said, are you a prophet? And I'm saying, no, Mommy, I'm not a prophet. I'm an evangelist. I said, God bless you. God bless you. What kind of cray? Now, no cray some what can't my pewas and my broso. Now you will never be brave on one. One day prophetic name na to ho so nanso omonya ho adwuma yie all because of money. And I'm say mama inhira nso ne say when je no kura nsam ho me so wa mani age me so me pe wa asem sa na awurade hwehwe o de emamu no ye mfa mahyem de emamu no ye mfa mahyem. And it's a wiase no so obi aso obedi ni lemu a kenya ni se nipa eyebre. God bless you. Kenya ni se nipa eyebre wo wiase. In his own time. Where wouldn't we say a deep one bebre ho mo makọ me aso so mani so. We yeso so. Hey. Eda nyame beba. We yeso so. Eya habai. No maso so. A deep will be o maba wiase. We no maso so. Nti who dia no ka ho asem. Anya no ho ne nam. Bere me pese me ma wo de wo ho to awurade asem so yi. A deep akonkron wo ho. Wo hia bi na no wo mutu anamo a eboa. Yes. Nipa bia woni godfather ana spiritual father bia no. Ya na du ba bia wo niam ha niam asai. Ai oba ya santo a.
no kwasem ye bebre ye so mani kosua so o mama akua Nyankopɔn so nhia bebre Nyankopɔn nhia won to nkwa na mame se awurade se oma nkunimdie enema emfifi wabrabom se woni gye nyame asem boro so oba ya santo yes I'm telling you the truth you woni pe bo omo kom ye so mani so eya haban there was a time be many prophet be echo baby program. How will we know the real ones? Nako messages in the doorso. Na me baby a meti says ya na ha network ne nye meti kumasi atasuma so baby a meti no zongo network ne nye me bompa ya se nyame beboa me amenya router. Na yetima so wifi na ya na strong. Bompa ya se nyame betum se no metima tobi. Ye won nsem ne mo kan o. Ye won kirikiri bebre. Messages ye wo ho no. Adifo atrofo nyame bo ebeka ho asem. Achechefo atofo nyame bo ebeka ho asem. Yes, they can see but they can't help you or they can't help you to solve the problem. Obehuna ka beto mutimi enye so adwuma. Yesoso eti abrantia no mene ne koy me sa na Nyankopon aye me. Nyankopon ya adom wo kina meba ho. Minu aba Josephine Nyankopon ya adom wo kina meba ho ntimi se wo fufuo si wo. Josephine mesere wo nyambo a kina mene edifo no be ba ho. Ene adwuma for ye ba be ye adwuma kakra wo edan no mu. Dan de okọ han fofora. Also ye mu adwuma ansa. Ne ho nke ne ade ade nti Nyankopon ya adom wo kina beto afa wo mfikire wa mpacho bibira no pa meba ho. Wo fie no kura ese mani apaso. Menye obi a me sha ade nso. Na mene abrante na ekọ nti mene na ekọ na kakra me aduru baabi ekọ ya asore no. Na ma sha ase ne di nkomo. Na nkomo na nam di ne ekọ nhumu. Ase kire ne se na ma sha ase ka krom ho ensem de kire no. Nkomo na ni edi. Me sa na awurade aye me fa baabi. Mene udi nkomo a betima kakasa bi a kire. Kasa na ehuhum kasa beto anhwe awuhu. Yes. Ehuhum kasa ebetima ye nkom hye betina nkomo normal nkomo na mene wudi. Sa na tie ewo ho. Enti duru ba bi no. Waka kire me se ensema wo kan nyina ye prophetic ana prophecy a eda kuro no so. Ene ba bi a ye kọ no. Enti no je ahoman okọ a fa bo wasen na edifu dwuma no ye bi na me hwe ne sa na me se menya ahoma no mo mase na me kọ a prophecy no me nka bi wo na ma wo so miti na me kan tumi se wonim ne ye wo ka ahoma we bi o menye mo mase na me se wonim ne ye wo ka so enti ye woni pa bo no mo kwan ma awurade enfo ma na mo nsisi yi di be wiase no akoso kwam no akogye no ngwase mo me ma awurade pe enye ho ma ye abrabom in his own time se bra no so a se awurade bra so ma me se me ma ye prophet enka evangelism no ho abeba yes onipa ntimi nsia no kwai nenam kwam nso I'm telling you the truth and I'm kwam na oto bo asem awurade siesie wuyi a ba bi ode wo begina bia wani mu ase sa na awurade asem kasa die nto aya asem no so 2 Peter chapter 3 verse number 8 yentu mirika hwe 2 Peter Mama ya God bless you mama Nyankopon sha ipa wasem pa mama kuya Nyankopon sha 2 Peter chapter 3 verse number 8 Bacho yemu hwi na yenka asem ketua bi ho 2 Peter chapter 3 verse number 8 Wase Kristo da no atemu da ho asem wase na adoforom mama ade ba ko ehintamo se dakro eye awurade ese mfinhia pem dako eye awurade ene so se mfinhia pem na mfinhia apem eye ne se dakro hallelujah dakro eye awurade ene so se mfinhia pem ana mfinhia pem so
eye onyankopon anim se dako dakro eye awurade anim se mfinhia apem 1000 years eye onyankopon anim se one day eti me pacho wo bebre yi ase mu ne we 2000 and say 23 there's a 2 days you nyame anim no afi na wiase nyina nya mfie mienu ene kakra nyame anim no wo kan bible na se de wo kiri se sa na tie de a nyame anim na afi na kan nya mfie mienu ai e kan se 2 days sorry afi na nya 2 days was dakro eye onyame ani so se mfie apem ne mfie apem so ye ne se dako ase kire ne se onyame anim no chese otimi ye bibia wo pe ebra wo pem se ache wo nyame ani so se de enipa hunu se ache no nyame anum sa ne man wo mu o nyame ye nsankire ne wo abrabo mu a wo se ache ne de enye yie o ache ne de asai o ba bia duro de enidaso ni ho nyame omfasa ne nyane dwuma nyame mfasa de ne nyane ni so ade bia itina no ne mata hia na me ka kire ebra Lazarus wu ye no wase mata se ochi me dia de wawu no beba nkwam sa wochi me dia de wawu no beba nkwam obia ina na mata su na awurade se de wapro na se wo bon na nipa se nipa na 3 days no asay Yesu he say mata man kan kire wo say didn't I say to you didn't say unto you se ujidia ubenya adanse je wo no beba nkwam wase awurade megidi se de a kire no owusori mu no ye nyina ne kwakohye wase no me kasa breimu ebremu na me kan wase breimu owusori ya ne nkwan gura no me na megira wani mu no mata believe in me je yawo sa say no me manim no ade ensai de yawo se nyeye no manim no me pacho bebre etimi ye ho ti dia din wo nipa fam no emre onyankopon nim ti bia na wo hwe me wadwen ya wo se bibia se ba bia aduro no dia ye too late bibia se ba bia aduro no dia ka achi adwuma no ya fa nipa nyina nti wo de enyeye obi timi ko din sem hunu ye yinadi na wa be hye wo yes obi timi ko din sem hunu ye yinadi na wa be hye wo in his own time tawrade so obe hyira wa me dofo emfa ho no ba bia wo hye wo se bra no so se wo ye bibia ma wo a nyame dwuma kura ye kura no Yesu Kristo no asem se ofire bia wia ofire bia anajo ofire bia anopa eso obeti omu nyina kape na kyese nyame adwuma mu no kura no Nyankopon wo mfa nipa dako onyense nkyere ne dako ewo na brabom ndi Nyankopon betimi afaw wo bi amana baye na dwuma na woti nyame fie obi bo sachera ya bo asu eba asode ma na nyame de ne nwosra ma no na wode ye adwuma bi eno hu na ma bomfu emabumfu nkasa se na matena asode no ma ana ma yesi ya ana ye den na asomasi de oba ntemwa ana sesi ana wayesi no ayese wo yesa benya ho bone in his own time and wode na ade bia na wode no ebere bi daso mfie bi daso bosumi bi daso eso a awurade beyi wapie hye no nso se medofo me pacho bebere kuba ehya menam ene kuba ye dua na nkonkon so no me pacho bebere ni nyina nyini pewo ni nyina nyini peda kuba ye dua na menam ene kuba esi konkon so pacho de nyini ntem enti ya brabo no enyepe in his own time onyame breso a awurade beto nsema motima ko yo ba no wane onyame breso a be ma na woni ne tie no eye wo se won no eye wo se won fa onye hwe ebra ne so a empaba wo bo no kakra no onyame be pagya no amotima ye ho ade mo akoma to yam in his own time ma awurade penyo wasim finhia pems eye awurade no se nura de twam 2 Peter chapter 3 verse number 9 sorry what say Susan, God bless you Prophet Philip Nyankopon sha
wase awurade enchere ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ ebinum bu no sɛ ɛkyɛre no awurade enchere ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ ebinum bu no sɛ ɛkyɛre no ti asɛm no ye wase na awurade enchere ne bɔhyɛ ho sɛdeɛ ebinum bu no sɛ ɛkyɛre no na emom ɔmane bo adwo kyare mamo na ɔmpɛ nipa bia ɛbɛyera na mo ɔpɛ sɛ wɔn nyinaa ɛba adwensakra mu hallelujah awurade asɛm ni awurade asɛm sɛ awurade enchere ne bɔhyɛ ho yɛn ne yɛhu ne sɛ awurade akyɛ ɛwɔ deɛ waka afa ho no yɛhu ne sɛ awurade akyɛ yɛhu ne sɛ awurade akyɛ ne ba bi aduro di asɛe enye yie enidaso nim ayɛ ka o kristoni a obenya sa mentality ni bia no spiritually no wunyina yie no kristoni a osum nyame pa na uni gidie ba kokora de ti ho pa na osum no ba wo si gidie ni mo obi nsuani ati udi nyame achi na wonni gidie nti be yie ni medofo yemma ye gidie ni nsipi si ebo bibi wo mpa ne ma ya mo me ha bibire na awurade pɛ ɛyɛ hɔ ma wabrabo ma medofo wani mu nwa se da se wo gya wa kwan no wabrabo nyina hye ne nsa onwu wani mu ase da onwu wani mu ase da enti 1 Samuel chapter 2 Hana ebra ne kura owura bia na yefre na Kana oware ma mienu God bless you prophet oware ma mienu Penina ene Hana Bible say Penina ewo ma Hana de no ne ba na Hana ne kura Penina yi etete no a ehye na homete sori anopa ne nkwadai Penina na wo frɛ wo no ya akwasi kwame ene edin akese Jessica say mommy come Priscilla yes mom where are you mom I'm here Firobra leave that barren woman se munnim na se ayi mama bonini na soma mo a mo dwuma me de bedi mo o kan nyina so no wo kan wo Hana animu Penina kwa ode Hana pa so timi heda no aduane no ne nkura ya twahia ewo Hana nchen pe na wogege o magoro awoye no ahiriwe kwosoro awoye ye awoye semanhia awoye ye na Penina ede awo twa oba Hana mpoa Hana sori ya wonidi adenam sum nyame na wo hawe abetome adenam di awurade achi na me fa tete mu me nyankopon amomie me nkwan ba wiase be ye deni Hana tinusuo wonidi wo fon wo akonchen modedie ne kunu Penina ne kunu Elkana wase Hana aden na wusun aden na wo tete enti menye ma won sene we no mana Hana se hwe wonim de presse me wo de so de akwadwuma e kam ne me kura wo fia wonim dwuma de me ensuo kura no me penkura ba akokura mana kwose ensuo kura breme a ba tan se wo mana kwose ensuo no me po bi asoma no amana koye ade ama me no ba tan se nyem na mo wo mo me so me nkyem wo me de enkura ne bi kura ya so den a Hana me tea wo mo no wo se awo ne uyam wonim wanka wo bi enti nya de wo ka na meti enti medim awerɛho a ma minim awerɛho me dɔfo a wo hwɛ me ebia na awo ho asɛm etetew ma awurade penye ho agya wotie me awo ho asɛm ayɛ me sere wada ma awurade penye ho na wanhwɛ ya bonsam betufo ama akɔfa sukono ma bi na ɔbɛbɔ fam wabrabom ama usikasɛm nyina sɛ na wie ya no wɔde yare bɛto so me dɔfo let thy will be done in his own time obeshen ho no munyam ebre wani nna no ene wonyankopon ehyen ho no munyam wa brabom sede be ya wo nso esi wo ya obehyen kaya omugidi aboton obehyen kaya omowura ho obehyen kaya wo mo a wo munye ni da so wo wiase ha empu Kristo mo no obehye wo den e wa Awurade asem every say
wo obeye rare testimonial person enye said you obi ate an waka kire na wate na wo kan bi wan kasa de wahu no life experience what be ye futuo de ama foforo yes enti de wanna mu pen ebere bi atwam no onyame ma wokofa asa ne manum saa se be ya wo me pacho bebere me dofo nipa bi ba wa akwan mu a wo de saa de to wo no bere bi atwam onyame yi wo film no wo be sha foforo de. And sometimes we Christians eduru baby a ne ya pass through in life a ya terrible in our life no ye ne youth no bi hia yemfantu omofo eduru baby afa life no de pains bi a wo fam bere bi atwa no fa tu nkwadafo wo ma no fa kyerɛkyerɛ wo wo si so no be man bi show ebere bi atwam on ye wabon wan wo fa ha wo si ha atete eduru ba bi afa ma no tena se na kire won se ewiase abrabɔ no ɛna fom na de ofa mo de ye afuto de kire wo mo a wo mo kɔ bibia nya ho wo be kai se ye maame kan we kire ye enti akwasi kwame adwoa ama mu ye hwe ye ne yesu yankoye bi. Life experience teaches much. Life experience teaches much. Life experience teaches much. Ma awurade pe enye ho. Enti pene na etete hana bebre. O ha hai. Wo bobra. O tete wo bobra, o tete wo bobra. Na okobom pae. Asorofia obom pae no. Heli ehye na nonso. Eka chense oba bebro nsa kwesida be wose mi wura me mboro nsa o. Nemom mi hwie mabobo. Be de mensem na eto awurade anim wo mpae bom. Bible say Hannah ebese na no. Empire no obokura wonte. Ende Kristofo bebere kwa asorofia ye tiatia mu saa ompo odane dem a wasore anadwo ye watch night na wo tiamu ma obi a wote next house, next door, next room na watense ma woka medofo ye mompaye sa. Yes, so show them na bompire. Pray in silence way. Bompire ne said ebeye within wo dem ho a o mane wukunu na da ho na wasore na wo bompire wonko na bompire na bese wano kasa kire wo ho ene wanyankopon wo adwen ene wakoma mu wo ya adwene mu temufo ne akroma mu nsusuyefo na wagya wo hunu kokuo mu no wo mpaabo no wo de sumu aye bebrew in his own time. Se urade breso a medofo adanse ne di akire. It Bible say Hannah nya wo twene urade no onyankopon ma adanse ba ma Hannah. Urade breso ma Hannah no wo di adanse bebre. Na adanse no ye kohwe ensem a Hannah e ka kire me no mie no anwumre. Ebra wa hu ye hia mu no mepacho bebre nya wo twen ma urade in his own time. Obayen senkire ni bebre e de ma. First Samuel chapter 3 verse number 1. First Samuel chapter 3 verse number 1. First Samuel chapter 2 rather, sorry. First Samuel chapter 2. First Samuel chapter 2 verse number 1. Me bacha wote men ka clear type of brand me ho say o life no so. Wote men ka clear me data no minim sa so I don't know. Bacha wote men ka clear type of bra na me ho say o life no so. So wote men ka clear type of bra na me ho say o life no so. Ene diem. Na ho say wo follow program no. Oba hema akoso ya. God bless you. Okay, ma me nyankopon sha nti anto aso. Ebra onyankopon tie Hannah no. Empire Hannah eboye ni. Adwuma woto ye e de hye Kristo no monyam enie. Hannah ayiye dwom. Wase ana Hannah bɔ mpaye se makoma di ahurusie wo awurade mu na wama ma benso. Nanumu atre matamfo so na mani eje wo nkwagye mu. Obiara nya kronkron se awurade na obiara ni wachi na obutan bi ni ho a wote se ye nyankopon
enti mamon kasa hantan kasa bebre saa na moma asem denden so emfiri mu onum na awurade ne onyankopon ya ohunu ade nyina na ono na okere ne ywe hallelujah asem ya mede prophet Gideon God bless you asem ya mede me say in his own time say awurade braso no oye bibia mo abrabo ma me say wo betwe ho a wonte ase hana na wo di awreho te nisuo etete wa brabom ne kura elka kana say panina etete no otwe awurade anim wanya ni kunu wankobo na se baye wankoka se ni kunu hu ni ho wankoka se ni kunu hu nsuo agene wankekansam obompaye wanfan kwahye se baifuo bi na tumi yafunum ana hwan obompaye twenya afeda so se de eli kan ye no eli ne onye difo no ye sofo enti tumi wa sofo num enti de eli kan ye ayadwuma enti afeda so ye no na mepacho hana no anyinsa wo babarema ye frɛ ne Samuel de eli kan ayadwuma because hana pledge ɔsɛ awurade sɛ wo kai wa fena na wadom babani a mede ne bɛma wo awurade ne nkwa na nyina wo hyɛbɔ awurade kai bɔ hyɛ no ma odi so enti hana anigye baaye no wonya anigye no hana nya anigye no ana wo to dwun wei ene nsɛm wei aka kyerɛ me no mie no sɛ makoma di awurade mu ahurusie me dɔfo aka akra bi na wonyankopɔ ba mu adi ahurusie o ene na nyoma ma yeden aka akra bi na awurade ba mu adi ahurusie yes enti tie nsɛm wa hana ka kyerɛ ye ɛwɔ mpa abom ne fa toto wabrabɔ ho ene de wonamu ene de daakye onyame bɛyɛ no wabrabɔ hana bompa ye sɛ makoma di ahurusie ɛwɔ awurade mu na awurade mu na wama ma abɛn so mano atre matamfo so na hana kan ne kyerɛ sɛ ene de wono nso wanya bi enti sɛ wo de ebe atwa no mpo a wono nso anya bi ne wahurihuri no ya bofra Samuel ye semanhia odifo Samuel onyame akyɛde ni o na hana ni agye otimi to dwom saa ɛna me wura na Samuel wai Samuel bra na ni agye wasi wa ma tamfo ani anye me ho wasi in his own time awurade bedi nkunem di amaye awurade mu na wama ma ben so na makoma atere wo matamfo so na menegye ewo nkwagye mu obiara nya kronkron se awurade hana na ebo sampa we no afi hana transidin no si ampa se nyankopon ye no kwafo ampa obiara nya kronkron se awurade na obotan bi ni ho a wote se ye nyankopon obotan bi ni ho a wote se ye nyankopon Abraham ne Isaac ne Jacob nyankopon obotan bi ani ho kyese wo ye botantim da kyechichi nyankopon kyese o twere no a ompanhwe hana na ekamfo awurade ene monyam wose se ye nyankopon ye botantim nyankopon a se wo de ho twere no a ompanhwe eti ya mo nkasa ahantan kasa bebre hana na mepacho kasa nsemwe obi a no watini su a woni di a wai tantantan no onyame kai ne tie ne mpaibo ojai wo pene ma awurade na awurade bra son ye no akyade a onyankopon de ma hana na sombo e akyade mu oduro merafo se onyankopon mese se wo twen na wo kyewade a omo wade e sombo awurade wo kyewade omo wade e sombo Mami ke God bless you. Oche wade a omo ade sombo. Ade no munyam gom nyankopon won fa de fo nkyeda. Wo de hwe wo mo kwaduro so kwagege ma no. Hwe de ana nkura na wie ye ete. Wo mo kwaduro so kwagege aduro de beton niema hwe wo ma wie ye. Wo mo kwaduro so kwagege tumi bi de bete asore hwe wo ma wie ye. Wo mo kwaduro so kwagege aduro bi de be ware hwe wo ma wie ye. Nti bonsamo nchaade kwa na ade bia wode che bia nso eye fake enti hweyie medofo a wo hwe me ana wa ma wo bia na ada ankodi abosumachi ankodi kabrechifo tumi bia chi
ankwaje bosom bi ehwade se wo pese wo gani because wo ye Kristo ne wo tete wo high. Hey, in his own time. Se bra no so a onyame no monyam hye a waka fa ho ebepie. Yes, what the answer obehwe won ye no watie nyame asem de abobra. Hana bompae se obiara nya kronkro se Awurade na obiara ni wachi na obotan bi ni ho te se ye Nyankopɔn. Etima mo nkasa hantan kasa bebre sa na mo ma asem denden so emfiri monum na Awurade ene ye Nyankopɔn a ohunu ade nyinaa. De wona mo nyinaa na Awurade wahu. Hana na eka Hana ono na eto endo se de me no mienu nemu no de tete wo de tete me de haha ye wo ha bia da so adwuma se ye yare eka promise and faith spiritual marriage na wonam mu no de bema no wo che se abufuo de wonam mu bia tete wo no Awurade se wo hu ni nyinaa wo hu ni wo hu atra na oto no boa sisiesie niema bedofo Onyankopɔn to no boa sisiesie niema wo brabom twen nya wo twen in his own time. Abra no so obeyi wapie. Abra no so obeyi wapie. Ne to aso no na ono na wakare nwe na ahantanfo tadu abubu na mreyefo de wode ahoden bo wo ho so. Wona wo me kodi aduane wo paa na pitifo ekomgu. Obonyini mpo omo wo nson. Na de owo ma bebre no so ye hokafo. Awurade na okum no na ma nkwa oma wo san kwa nsamando na oma wo firi adiba. Awurade mo obi di hia na oma obi di yie. Obre oni paase na oma oni paso. Oma bobroni so firi futuro so. Na oma no na oma ohia ni firi sumena so. Na se ode ne betena mapomam na wama no anya animonyam dwa atena so. Nti asase so enyina so eye Awurade dia na ode wiase asi so. Ohwe na hotefo nan so na bonofo betoro mumusum mu. Na enye ohodefo na onam so ebedi nim. Enye ahoden so na nipa nam so bedi nim. Awurade atamfo nyina be wie sa na obema na pra na abom asoro aguon so. Awurade bebubu asase aten na ode ahoden bema ne hene na wamade wasra no so aben so. Hallelujah. We ye nsem a bepacho bebre Hana ekan woni mpabo. Na ode tumi no mienu gidiem. Pese ye nya gidie soronko ohye ye nkura wa Awurade ahyemo. Ebedru bebi ma atamfo aye pasa ewo na ase na ebeje wonsem ewo abrabom. Awurade Nyankopon hia quotation ne dɔɔso wo kan Psalm 40 verse number 1 na David so be kan wo se ampa twen na metwen Awurade na Awurade ya aso ma me. Twen na metwen Awurade David de kan yo wo se twen na metwen Awurade na Awurade ya aso ma me. Bedofo se wo betwen Awurade a se me no bi no betwen Awurade a Awurade se wo be ya aso. Won sem na wo ka kire no wate na wo siesie ti twen no. Psalm 40 verse number 1. David se twen na metwen Awurade na wo ya aso tie me. Ti se me no mi no betwen Awurade animu a bedofo obeya aso no obetie ye. David was twen na metwen Awurade na Awurade ya aso tie me na wo tie me so frɛ na oyi me firi ɔsɛ ya menamu efiri atachem na ɔde me na esi obotan so na ɔma manamo tintim yi na ɔde dwon foforo ahyɛ menum ye Nyankopɔn ye yie. Nipa bebrebe hunu suro na wabɛbata Awurade ho. Enhya ne onipa a wɔde nani to Awurade so na ɔnane nani nkyerɛ ahantanfoɔ na ene wɔn a ɔmane kodi atoro. Awurade me Nyankopɔn wanwade ene wadwene no wama na dɔso ama ye. Na wontumi fa biribi mpo entoto ho na nka meka na makasa ho. Hallelujah. Ehon nsɛm no dɔso wonya bra mepacho bebre kan Psalm 40 verse number 1 to end. Ohia ne a wɔkyerɛ David fa mu du baabi David timi dane sɛ bodamfo atamfo nti. Na sɛ ne nyina na Onyankopɔn siesie no. Yemu sɛ on sɛ David Onyankopɔn na anton wɔde nwosira gu no sɛ wɔmɛyɛ Israel so hene. Ɛdɛn na wɔ brɛ enhyira bi da wo so batanwie pɛyɛ ama wo tete enkomhye bi da so sɛ obedi ye ɛmai nti wo haahai wonam amaniem wonam sohwemu nti ɛyɛ wo sɛ nyame apaw onyame siesie wɔde wurawura baabi na wɔde abeduru baabi na wonya baabi gyina wɔhunu onyame no munyam ɛne ne tumi ne ne kɛseɛ. Ma Awurade pɛnyɛ Nyankopɔn hia
na ensi ukra ni padua ye mento ama asem no so biem bireko me bom paye e de ho ahye awurade nsa ebreko omo akwantuom no de abrochi me omo de ebreko pa enti ye be bom paye ne de ho ahye awurade nsa nwumre enti mesra obedofo a wo hwe me yakupon sha bebre se wagina life no so do hwere be se miensanie na me pacho ya che awurade asem me yimpa ye se ensiwe wade nyina mu de wonamu bia no esrem awurade m nyankopon se oma ne wure mfiu oma ne wure mfiu oma nya dance ye se de ne pete na ye hyene no manyam e wo Kristo Yesu dim amen. Nyankopon sha ya bompae oba Christiana be bacho ye tompa boso ama bawrade ene nyankopon onyame tasefo a wo ka be mo hye agira anyumre ye tie warum asem awasem na ba wiye warum asem kire se bibia mu ye nya ya brabo mu pe emfa nhye wonsa na ubedi achi na ubedi nkunim ama ye wa brabom isere ntimi koso ajai abawa Christiana e champo ma hye wonsam wodum bebre nti koso afo otum na no bɔ ho bae akwantum wo no fani sie odin mu bɔne ma ho bae last born no awurade kai no agina otum ekese so fani sie mai na ne suku sam ne natena nyina no bramu ne ogye ne adanse mpie mfama ye maami na enkunimdie ntimi nwe pɛ ɔba ware sam so awurade kai no ɛyɛ nsankyerɛ ne na ɛne ne kyena ya nso no so eni adanse Yesu Kristo din mu ɔma bɔfo mɛwe wanadwe esi okra yi akoma pa wodi di awurade asemachi no awurade ma wonya adanse ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen. Ɔba Esther Tawia pache nto ababo so ma onyame tasefo otumi ade nyina ye jaba wa Esther Tawia hye wonsa kansere otum na do etie fa ne si odin mu ba bia na dwe owo bia no mankonkro tumi ne abɔfo nkɔbɔ ho bae ɛsɛ no musuo nyina twam firi na brabom na wɔgye ne adanse no so mfama no ɛwɔ Yesu Kristo dim amen. Abigail Mensa me bompa ya ma onyame tasefo wo na akuro tumi nkwanom ya kye wonum asɛm no awie o ma hye wonsa Abigail abena se Mensa koso afo otumi na ho de bɔ ho bae aramontu abawo etuo no awurade mane nka wo de so tumi biada eni abawo edi asie ɛwɔ abrabom no sunsum no ne na yeso no kanani ne brɛ na se nanso bɛkɔ na wie ye no ama abawo anya fa ho gie ogie adɔso ama no nsa no adwuma hye wonsa wɔn ono mo tie ye adwuma awurade ka wo mane nye wo mane madom na ebie kwa ama no mane sin ye sɛ de opɛtie na fa aseda ma wo ɛwɔ Yesu Kristo dim amen. Mama kuya bacho me bompa ya ma bawurade ene me nyankopon wonsam hya no mu nipa yo defo gyae ye ma me akuya hya wonsa na na akuya se de din tie no awurade ba bibioro bia anadwo da suo mu fo tumi no de bɔ ho bae me gyae na brabo nyina hya wonsa na ma hya wonsa na adwuma sam hya wonsa wona wo hyira ba ko ka mpempem te ma ho bɔne ne fie tumi na ho bɔne tumi adamo ne fo kabrechi tumi ensore nche ne padua no ma ne nkwa fie ho den wom na bɔ ne ma ho bae na ware sem so kai no mani sin ye se do pete anamoto bia oba we tu die sin ani so biara osoro ni asase wura adaro manye kom bie kwa ama no na ono so na danse no so na ye hye wono nyam e wo Yesu Kristo dim amen. E ba cho bebre wo life no so a for den bra na me ba cho me mompa ya ma oba nansi ba cho me mompa ya ma be wurade ene me nyankopon tumi woden fo no Yehowa wona wo kan be mu na wo hye gina jaba wanansi hya wonsa anadwe ko oba wa moa fo tumi na wo de bɔ ho bae jenifra ho bɔne nsɛm bible say wonu masɛm kyɛ so nipa tamfo ne fiefo sin pa bonfo bi eta baba wa ya awurade mo mususu nyina anya kwa sunsun mu no mane nkwa mane bambɔ wasɛm no mane ntre nipa duam na sɛ wiase wontimi nya ne wo awurade opɛ ye hye wona nyam e wo Yesu Kristo dim amen. Me ba cho fo din bra type odin bra na me mompa ya ma ndi twato na afei yɛmfa na dwumadie no nyinaa emra awieye Kristo ya doma ise mabedu kuma se anu na awurade na mo mpa ibo so ede me bedru ye nti
Yababedu eda ukwere bia na yokumase Sokoban Wood Village. Name is of Penny D4 Jacob Bachi. And there your course Antaze Ekotompa Boso. Nti saa miawi amakan memen danso ya asore Sokoban Wood Village memen da bia ho. Santaze nso memen da bia ho betima besrae. Ama me pacho ya boma suma wrade. Mame Abnelizi me pacho e mompae. Be wrade enemy Nyankopon. Odansefo yehu a odipa de no to so a o mane dibua no na wie no konimdie. One phrase obegu eno ma se o phrase e be hye eno monyam. O se nam de wabawa Abnelizi ene ne ma ekra ni padua hye. Awrade hu mobo wona e wo Ghana ha wona eni ha. Koso fa otum na no bo ho ban. Otamfo pese odi nim wo maame maso. Mpabo no ma de se de nyina ne se hu bi ta akiri ene akutia mofra yi abrabo a mepa wo che wasem otumi tije mofra no fira hombode nsem na eno me bia da busua no so bia ne yifiri won so berema kofi Raf pepra owa kwantum no kai no na ma bofo nkosera ne nyini fira ho hiam na vera nso for otumi bon ho bai ade kire mu kai no ne bie kwa mfama no na inu aba akwa nso apani no ne Nyankopon ono nso mani nsi ne yie na adwuma sem no bie kwai na nkurumdie no oje no so de meso no se fa otumi no de bo abusua no bai de omokutu sire nyina no Nyankopon di mo won sentimenka na otwi mu no ma won saso ne bie kwa mai tituru ne owa akwantum no ye nsenkyere ne wono ho na ono so na koma ntunu yam o Yesu dinemu amen. Mama kuya nana kuya dino ye mama mompa ya mawo be wrade ni me Nyankopon so ne asase wura because we jai waba wa hye wonsem oba nana kuya wrade kai no suru tumi na do etie o tumi na no bo ne ma ho bai oba wa do wasem oba wa do wasem nti ma asem mu tumi no enye jan e wo ne fam da ne ma asem no tumi ne nya no nsenkyere ne yare dom san musuo adwene mu haw amane bia da otamfo no hye se wode to ye maame so no awrade bre na se afei kane ho na wadie mu no bie kwa mfama no na nkunumdie no wagye enno so mfama no akwantuo mu a wo no me Nyankopon wodin mo madanse enya ne dia na me hye wodo nyam e wo Yesu Kristo dim amen. Maame ke nso adjoin ne maame ke na hoho. Hey, prophet. Hey, fireman. Yima, man of God. God bless you. God bless you. Let's say. Namiadu, me no scarred in a woman. I suffer as for near Luso. Nyakupu nhyiramo. Adwuma no mo ye. Yenya fide no wa ha se yenso yebom kakra wa ha. Ti Nyakupu nhyiramo. That's such out. Medase. Minu ya baba akubi e wo life no so. A friend mama ki bompa ya man mama wadaroma. Mammy Keon. Yeah. Yo, your mom payment. You now go pony a bank, said that was a marine so. The show when you never bamboo cassia, the Amay in your brain. They are cost to sell patches of the winning mobile. And a bush idea now, they are two and him so Obama air to my panel. Born in the field, I did do home by for your bamboo for about the home by a home master. The Jama make his own son. Yeah, Kenyan see on the mobile. Baby will be a madumly locating. Baby will be a mobile locating. About 4 months home by feeling the fibem. But I'm for as this your base of fun who you know, woman I acquire. I do didn't be soon so you be a black woman. Or Hania Mania taking that you name now, so what am I ye? If you know Korea on Qua Bompire money, I'm an else will be. When you show double use with him, and yes, amen. Amen. God bless you. The bacho your special guest our life no so. Bacho bebre for Debra. See your mom pie ma wa. The bacho bebre for Debra. Na your mom pie and pama. Ya Kenya mi asem na wie. Aka Awurade asem na wie. Yesrem pa body amaya ho ansa ne akoda. Aka kra bi na afe na akwara wie ye obosumi nsum aka 5 months na afe na so. The dofo hyase mu ne mmerem pa bo. Hyase mu ne mmerem pa bo. We say empire boom. Ana Awurade fa so eyen sentene e ma ne ma. Tete bayana
ɔbɔnefoɔ no ntuo so sa bɔne no ɛntwɛn ma bibi nsi ansa no abɛfrɛ me sɛ man of God bɔ mpaeɛ ma me mesrɛ wo ɛnsiɛ no ma mpaebɔ hia wo sɛ woadwane life no a wɔɛnyɛ sikatua ɛna nyɛ fa so bolo ɛbra yɛbɛka no nte no wɔ yerama ɛna mahu biribi ana kɔyɛ akwankyerɛ wɔ hehe no asɛm mu tumi no ana yɛgyina so de asere mpaebɔ de ama wo. And the message of the buyer yet today said, let thy will be done in his own time. Yes, Ewurade ebre so a obema dance so aya wo de a. Nyame akwa. Edibo. Yeah, e ba cho ede na wo ka kire adofrum nyina adofrum wo life no so nipa be 13 ene akire. Ede na wo ka kire adofrum anadwi. De can say omunkosuma nyame asem ne tie no hia omomo. Ezanse nyame obere omo seche ni ade so odi no mranse no so. De se obi ane se bra e be ba life a e be send omo request bia no. Omo hwe no mra metie nyame asem wa ha. Nyame asem na chi no ye be bom pa ya ma om sanso o kan Mark 16:15 na. Bible se mon ko wi ase ama nyanko ka nyame asem do be die di mo no so. Kwasi mo be die di no gidi wi so sente ni bi di o machi. Enti se Mo ka nyame asem no ha se no ho betia eno achi na sente ne so so edi o machi nti. Eso bia so ba wonya gidie so ase nyame no wotumi ahaya na beka nyame asem bompa ya ebi munya adanse di on beka enti esese wo ba life obi amomodin so baba beti bi na empire be board no. Yakubu sha. Yeah, bro, it's you. Man of God. Aha, what abira to me ka. Ma che ton kapa. Aha, de na me kan say ye sado for so munyina mo homodin say nyame asem ne ba bia mo ba beti na nyame asem no nam so be yo mo senche nyama na so munyina yi. Cause Bible say ngo kan asem pando be die di senche ni be di mechi. Nti yɛsɛ woba life abere bi a ɔmo nyinaa mmɔmmɔden so ba bɛtie asɛm no dɛ mpaeɛ biaa yɛde bɛbɔ bia nso ɔmomfa mo ho nhyɛm san sɛ hɛyɛ na wobɔ mpaeɛ a obi de ne ho hyɛ mu a obɛnya adansedie bɛdi kyerɛ yɛ nyinaa. Nti obiaa mfa ne ho hyɛ biribi a yɛbɛyɛ no ɔha biaa mu na ɛbɛsi ɔmo nyinaa yie wɔ Yesu din mu. Amen. Amen. Yakubu sha. Amen. Yakubu sha. Nhyira Yakubu wo sha. nso. Adwuma na ene adwuma na yɛkɔɔ so no ma kyɛ sɛ ma bra nyɛ zo. Ma brɛ Wabrɛ paa. ɛnɛ wabɛyɛ adwuma paa na watumi asa aba life ayɛ adeɛ. Nti yɛda adwuma ase. Nyame nhyɛ Yɛda wo. ase paa. Nyankopɔn hyɛ wo. Nyankopɔn hyɛ wo bebree. Rans wɔ hɔ anaa? Na dɔkta sɛ Rans. aweyɛ bɛyima Rans. Hans batwe bi ne wo kasa dɔk Yɛ nyame akɔ a asomdwe nka wo. ɔnka so Ɔkyɛ na biribi abɔkɔ deɛ. Nyame adom biribi abɔkɔ na sɛ Nyame adom bɔkɔɔ. Nyankopɔn ma wo sra ndɔɔso. Ɛnɛ adɔfonom nyame ma a yɛwɔ platform yi so. Yɛ papa Prophet Jacob Bɛkye ɛnɛ ɔworɔ ne mpaboa kɛseɛ no kyaakyaaw de hyɛ awiebrem sɛ mpaka ne prɛko pɛ Ransford Daniel ɔne ɛnɛ wɔne ko preachi wɔ TV no so ɔwɔ yɛn nkyɛn de nyame akɔ a ogyabra menim sɛ wabrɛ na anya sɛ bitɔ makɔyɛ adwuma no nti yɛn hyehyɛ na ɛpɛ time bi na akobɔmaba ɛbra life no so na agya wo nso bɛka biribi kakra kyerɛ nyame ma.
Yema. Oh, nyamema mse yebra no the network no M1 network no M1 ene mona ekusi me soft penny odifo anan e wo Silver TV ko kan nyame asem na o sen ka me no omokọ na nso adwuma no efa bia ne se yanso ye beba ha sei se me ma life no na course ba na eba na course no eba na course no eba na o se me sign na metime ba life no so na me no ebedi nkomo kakra efa nyame asemo eti mekoso asera dofo no nyina se obi ankoso anya nyankopon mu gidie nyankopon de wonna na ya na wo hwe gidie kakra na ahwe nti de wona mu bia no mesera wo se emane mu abam ya wona mu bia etete wa brabo mu bia no wo Kristo ni ma panko a wo gi nyame asem dia mesera wo emane mu abam na ekonkodai ne pampa bota akire na fa brabo no hye nyankopon sa na menim se brese mu no obema obi anso di adanse wo mu di adanse no e pa cho ye nche wo mu ti brebe so a ye wo sere no urade na kasa pem no obema adanse adoso nyankopon ya adoma Kristo ya adom na wiase ansa ye a na ye urade pa wo chena no ekwa bamu a ye besa aba life so na ye no abeche nyame asem pa cho se won kwa sori a fa wo me urade na kwa sori osuma urade nso a sumne yie oni bia onipa otimo bia no sero se obesakra na ohwe nyame so pekira kwa ne hia urade abrabo na yebo no se betima sakra ya adwen ye na bone kwa mi so a besesa ye urade hwe film no ho ano o se sia sesa ya nso de ye hwehwe no obeya mai titititititititia enti momi nkura yidim na ye me nenye woni da so mu na ne se brese mu na urade be hia no monya so opese wo ne ya sore ya we bor ma wo life we so e kama kuma se ko gidi asore wo ha ne kama kuma se ko gidi asore ampa cho bebre beri kaka che so asore ne konyede ogbo su a atade we bi no apam bi ahye anase e ba life nkura ne se wo de se wonti bibia se wo asore no ho a the ba life a obetima a request ya soko ene de pese wo cheche ma asore ne ni so me kura me wo se me fato mo so na da me ba life bia no me ka bibi kakra fo ya soro no ya ne binom se ye wokoto ne ade nti bi kura china kura me ba life no ho adwuma na mbe se de ba ya wa wo hwe me bia no wa adwunu be ye fine na akoto so be ka jiri kokko asemo a wo hunu sonsu ye wom ene ba bia nipa no wo ka fa ene ba bia wo jiri kwakko wi nti ye nye okot ye ji Yesu Kristo di ye ji Nyankopon di ye jiri satemu da ho ye jiri se Yesu Kristo we wiase agenkwa owi ne nansa so sore enti ade bia wonti ase bia wa sore no mpacho o chat mo privacy ameno bedi nkomo titi ati kama kuma so ne be ya sore ya pacho bebre okomi profile me number ne da ho ba bia sore bebe mo bia no e betima kire ama wakọ na no makwa kosom ye kra nkwa enti e bia ba bia wote no nyama asore akọ nyama bebre nkoyi enti ni nyina no wo check ya brabo no na check ya sore na pacho na o choose the right one na do ho akodo mo nyankopon hye obibia nyankopon hye mo metiwe mo ofa mo bra mo dofo ma bra ana me tiri ho so aye kete ma ku twatiri mi nyina togo ai sire mo na de nya senketo baba wa ye expert no be bia me ko en baba wa expert no odi agro be yiwa ama utiri mi nyina atotototom ti me da gina mi tiri nyina me ba kuma se ma ba be yi ti na minima ye keto asa no nti aye na be se fo ba kakra na ya shefu bia kafa nti mama say you are looking handsome me nyu obi anti mama na kan chem say man of God uti nwofu dodo we dia bro so obi an kan jira me
ana me am translate na me da bi me hu ya hu no do ana ana pay me kuku yi no ana adwo kra na kuku yi sorry no ana adwo e da bi no ana adwo na akwa na wada baba no wada no pay na kuku yi no no pa na no pay na kuku yi nti Nyankopon sha do fo no nyina I will pay for you, okay? God bless you. Oba Christian, Nyankopon sha. Nyankopon sha. Ye di e kira ye nkone. Afi na network na ba. Afi na network na ba. So see honam na bre. Nsɛm de wo hɔ paa sɛ ka sɛ preach a ebi preach a bet nsɛm no ɛne nyame adwuma no do ba bi a honam no ntino. Ɛna sɛ wo home kakra de akyi an wanya ahoɔden. Nti mesi ha akyia wo bibia Nyankopon hyira mo. Nye platform bia na wokɔ so a wonya even nipa ba ko pekura ma ne tie awurade no masɛ. Ye ba so esisi nipa 10 ne gina so kye nyame asɛ. Ti esire me Nyankopon sɛ wonhyira wo bibia. Wonhyira wo bibia, wonhyira wo bibia, wonhyira wo bibia. Na me sɛ Onyankopon ɛne mo nyame dɛ. Nyankopon hyira mo nyina. Obiama bye.